Akoma dance your na yet to me diatina all day. This Akoma dance your na yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me de yetim. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me de yetim. Eko baby ko sivi, oh how baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. This Akoma dance your na to me that. Asianity ana aguragu day. Me do science to my blagu day. Odo kwadi odo. And what for about chain your banus to treat in the body of Jow by Netty Bed. Oh, what the chrono, all the half of the Matias. What the Jawa chrono, all was again. Asianity, then I'll be food done. I'm in Asianity and now grow day. Me die science to my blagu odo kwadi odo. You must to I see. And what find the other one? And the other one, we say, we're Jawa TV. Now, would you not go to another? Would you back? Oh, they make up pepe. Oh, they make up pepe. Oh, cook see when I see the body. Send your my Yesu, not the Morocco. Send your my Yesu, not the Morocco. Oh, they make up pepe. Oh, they make up pepe. Oh, cook see, let's see the body. What shall I do? Not my bite, not my side. Send me a want to mean say na ba wa be me so ya friend mi kwada mi swale ana ma hwe me be say ya wo se won so se be mo no oba hu na so na no ne bibia kwasi sa na o se no ana wo be di ma tem say mi ma wo bibi na je say wa bibi na na wo di atom na ma sa wo wa mi kunu na akwala no nso se wo be bia ni wa won ada be ma na no ne eye pase enya pase kula adani pase aha no de abopo na no na abopo na so ne ne ti me de oji mi ane me sere gile no enu nkwa na me bana jimi dia kan nyina pasi say onu an kasa no na wasa dia kwala ya temi say oye bibibi how wa wo baba sa si we su say wo oye bibibi se wo ba ne nya kura wonya ni papa ma e se wo fle wo ba bibibi wo ba no hine na abobo apo ne o me ba dia ye gentle pa na why na ne wo abobo gentle bet akwala ne da hanti na me di ne ba ye no so oye bibibi no de ne ba na nka mpanyifo na Ghana fo nyina ase se bibibi na ma wuni ya a obi di sika mpimpim ko pe ba wanya na wanya bibibi ya se wo mpe ene na Ghana fo na wo ka se ne bed ya wo ba fo na ne ha se no unwa abako se aye ona ya bibibi kakra ona bo kakra ana na sun se dia na sun aso ale jina no akwala no pepe onu a na de ni hatum tap na wo be di na tem so ye bibi na just me wale bibi me so me ba wale bibi because me ntiase na wale be ma wada me so abotokum dokum ama ma wo ba ma wo nya me ahire wo be ma te ya wo ti wo ye bibi nti na me ha wo ti kasem nti wambla o no mbese
bibi no oye nipa ananze oye abo na mawu na me nti na me di na ba say Ghana for nyina hwe sakura no akola no oye bibi bi ananze 9 months ba wa kwa chimu na wo no enti ye behwe se akwa no ye bibi bi ampa na se de wusi kan de na che so papa photocopy oba wo me ba no kra ho ye kakra e che o papa o sa ye fe kakra oye kokko kakra okay oye me ba ne de ye kama wo wa je one in town obi ani wo me ba no me ne gine ho papa bibi sa no wo muta ye dangerous by in life obenyi na abeduru no baby no na wabo Kwame mami show. Kwame ni ho. Akwesi wa abrochire. Akwesi me srawo. O mana me wansi. Papa, wo ye hwan? Ni papa. Me ba ni wo. O no ma wo be wu. Nso no kula mba na wanu. Wo be ofo ma wo. Ba bibi no. Ana be sense wa ma wo. Ama wanu na wo di win sa to no. That time no. Wo wi asi wa wo ne niam wa ya nyina no. Wo di blessing no hu baby a wo di be. Enti ye re so say be ma no e ma ni usika wonya hwe Mami Cardier, Consivi, Mami Cardier. What dear? Who say Akowura flu? Ma ko jai ya ko so ko ban wa yi okohu Jacob no me me tudua na se oni Jacob no mu so mu se apa so se o ma yira me ba fie o fra ye na se bi wedu 9:30 ana me se me de beguso o se o pena na me se o boa ana me kukuru na de kwato be no so Kukuru no ai ade kwato be no ma ko ye me di tuom na di twel ana me say yi apedasa ana me say say wo person wa jeje ko asa de wo de wo na tie nsuo mu anteche ni mu wodi wo ma na gi twa na bo pete ye ma ko jai ana me say yi me be ma apedasa apa abuti fom Jesus Christ so from there only me say yes okodiaba opera ma me no dam be hu wo be hunu so the ose me ha no ni nyina no Intiasine se bayente, ahu brasine huma bro, nyansa ne no kwe, ebe ma do yat na yente. Intiasine se bayente, ahu brasine huma bro, nyansa ne no kwe, ebe ma do yat na yente. Akoma ejuru, akoma ejuru, akoma ejuru, ni ebe me do yatumpo, akoma ejuru. Akuma ejo, darling, me ever made it. Akuma ejo, me ever made it. Akuma ejo, me ever made it. Disakuma edansiom na yet me diatina order. Disakuma edansiom na yet me diatina order. Akuma ejo, akuma ejo, akuma ejo, me ever made it tumpo. Akuma ejo, akuma ejo.
Diatina obey. This Akoma e dance your na yet to me Diatina order. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made it. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made it. Echo baby ko sivi oh how baby ko sivi ayaka baby ko sivi oh ham baby Yamamunyina kwa bad back my 87.9 FM and yabnada obadi na dauroma and then so what the achaya kotonima na se me bosumi de to so edumie no ane chedi amponya nkrompo me ya sorry nkase no what the etwetwe animu ai so Ezekiel no pebe nyankwa na so wo na win me rade nti sanke ye no pebe nyankwa se ba yedan erade no anenim na so ode acheye baby a wo bia no shanenson say Akoma mu nsem dwumade bre no na aso no boss kopedia no ni wi amedia committee na ni nya ba ye no ejo wajue something as what can happiness na to be no afa bi anya sede a ma me ne papa wonam wa na kuturukum say watwa hwe say sede ni pesi ayes aso ayehye no nti no sa na tie ya to be gu na fa bi ya sede so tie ase ujuni o wa anwuno de tie na tie enti to be gu na sere kakra nti wadama na nekwa koko wa ha sanso na evangelist Samuel Mensa Sikapa Pastor Julius Naba team ni nyina ayakrado ewo fidua yi emu na chese kwan ni mu atene a yade Akoma mu nsem dwumade no yade ebremo na join your Facebook sisi a Akoma 87.9 FM follow like comment and share obi besi osi follow ane where they follow, like, comment, and share. Not just why you sadia maye. YouTube Akoma 879. Subscribe. Me a notification bell no so. Obi beka say notification bell no. Any dia here. Adoma no e dark to we be with your press so. And no notification bell no. And no ti ebre no so a. Ti said connected na Roman asori kwani awusum guna ye wo school mu no so saa enu nti bre no so obo say adoma no a wumi aso no na ye gunan wo phone no so YouTube ho no hu say bre no aso a notify wo eno no saa na tie nti wadama ye ne saa ma me na ye beko Tachimania na ye Free FM 97.5 manager dache hina kwabia na team ni nyina ya chiachi ampa na Nikipiza fan club GHU ka mu ba ya chi domestic fan club Hamburg Germany Mrs. Buadu Presido awie wo mota ya chi na awie de ye benya visitor papa ye fan ba ko wa friend Mrs. ya was ma ko nim be hu mani Mr. Josiah to abagada na ba ye surprise pa ti Mr. Josiah ni masari so be try surprise bi wa ama ye papa ya de nyame ase so de wa ba from the santre nyina papa yi appeal bia ye be ye bia Mr. Josiah wo say wo call wo how kakra mu kura no still me mona mane me send man me nya hwe ma no so no 24/7 o hwe ye ti me hu se ne ma on fa ho kura be hu na Mr. Josiah me share do wo say daddy enu nsi kwan aya de nyame nhira no obi sika information center e wo dwaben odefe wonom so ebie ho nti se wo pese wo ne eskafo ogoro a ene na obeti obi sika information center na wone no agro na eyi kwatwi adepa information center yeah adepa information center wo kwatwi kwatwi make us adepa biem ene oba ha adepa biem eho eno ti ba bia wo bi akan ho na yankwa na menmenu ya bay enkodi nkompo na yanto so enfan free ba bia enra ye de si ye nemmom ne obeka ebia na wante enra de no no busy nti wante nti obekirem wo wi a na fe yakọ ba bia wo se yakọ ni yakọje adanse afri ho aba mame akọ aba
Yeah, nama. Na umpom. Nyame adom na also. Nyame adom. Na wo ye. Aben. The nyame as. And na ye nisu kobiri yen. So na ye nisu ate yen wan yen. The nyame as. Okay, within Pacho Mediani Jennifer Ansu Jiabo. Jennifer Ansu Jiabo. Efiri hene na bai. Pacho Ketampo. Okay. Eno nti kintampo fo. Mo behwe yen. Nti obia men no efidie no wa wonim ye nua bai, wonim asem no mu bie wo betumi afrɛ aposifo ya na money no papa sergeant say o say obefiri mu no na the Sergeant Collins Ansu Jiabo. Yeah, Sergeant Collins Ansu Jiabo na baby a no owo no ne last station a ye transfer ne ba ye ansa na okohia ne nkwanhia no central na mom ye ofri ye transfer ne free borga na eba ye central nti minimum say aposifo hwe dwumadi yi pa to be a winim no bia wotumi fra na say so waka de winim afa ho nti yenko ede na sie Pacho area ide boko. Pacho said ya medi kan ye no na me papa ye police officer e wo borga nti e ho na ye wo me na oko peacekeeping by na ye transfer no ba Kumasi Adumha Central nti e ho na okohia ne nkwanhia wu a wo di free mu na me wu achi no sa bre ni nyina na me sua nti bi nyi ye no me ko na busua mu e ma omo ji me tu mu me ko ye na lucky me nana ba me papa ma me e wo ho na ote ase ono kura hu me na ni je ye nti me wie senior high school e na me sign call back e wo me so am nti me ko ye na me papa asifie wo ho me so ade me ko ko kire me efie no e ma ofre ni nuam etena ase se maba nti edan no ba ko da ho nti o mo fa dan no ma me na me nso se me dia me de be ye no na me dia ye ni nuam ka se especially ye o mo ka kire no ye friend Dora o ka se edan no ne ba ti bi mu e na ne ba no awo miensa ono so ne ma no nti oni omo ntimi na dan ba ko nti sa dan no ne nana mo ne bedam enti ama wampene ama wamfa dan na ama me e ma ye wone me soa panyi no so akasakasa nti e ma me soa e de abufuo de papers no e ma me fie no ho papers no e ma me e ka se ba bia me de beko bia metumi atu ho anam nti me ba ya se de asem no tie no okay na wadama woni osewa ne a wode papers no e ma wo no okay woni wudi nkomo sei bia asase no kra no ebia na eye abusua asase ena ebia wo mo de ma wo papa se wonsi efie nsi so waka bibi sa kire woda me pacho da bi wo papa na ana me pacho de o ka ye ne se me papa ko peacekeeping nti oba ye ni sika onya ye no o de bi si fie ena even auto cars kra nti eno de na misu auto cars me pacho nti eno even kra auto cars ma ebi kra ekodi brekum na me papa no em say di ade o sesen no e fa bi ko brekum a omo de ya adwuma e wo na car no say they up to now they mean to me che na o papa ni nua no mo yesen pacho na omo ye ema no omo ye 7 e na mema 3 ba mema ni nyina afri nti aka ma no aka ema 7 me pacho oh okay nti wo ma me no a wo tam pipesi de ma wo no wo se wa no on na edi a pacho on edi me papa chi direct o ye nurse ni oh okay pacho on edi me papa chi direct na ono na akọ school nti me fa ne say me papa ka ba bi no ono na ohwe fie no so o gina ya na ohwe fie because na mema bi ani obi omo ye manko a ono so na wakọ school e ka me papa ho na ono so eti fie ho bia na me pacho da bi okay yankwa ahoma so na yene Jennifer Mame enkonkodi enkomo ma Kate okay hello Obapa Kate Debbie me pacho obomodi na esan efre no ma me biem na ama okay na me bisa say
what's the one? What's it? On also to fear will be Me an pacho there be on the until. until No was in fee. okay. If you need how many rooms? Me pacho a self-contained 8. 8 rooms. Me pacho. Until 8 no wine it to an okay 1. Hello. Hello. Good afternoon, Kate. Ma. About what to say? Yeah, the Crystal say. Uba and Jennifer. Jennifer. Okay, what dama? Jennifer, esene papa free moon na said yapade bi akwa akodi abusua ne ho. Ma ne de wasa omo de ma no. Nsa enya kan. What dama? Una betumi akyekire ye mu. Woni Jennifer papa starting ne sign na ekoko wie sign. Me pato me dia me ko bolga na me ko sia no na me sia hairdressing. Nti me pato mama me ko bolga entie wo tie ho a emoa ya nti wo de kasa. Nti me ye na me ko sia mai no e na me no na ye. Nti anyi san ba ye. Be 7 months. E na onya akwanya so mo ko Cambodia. E na ja onya chance ko ye. Do akọbọni bi e ni Nsem na ja ọ na ọkọ ye yo ọkọ ye ma na me wu di nti month bia na osanista ede aneme o se say me wo ye me ba wo so kan say minya be ma me se na prince oba di amia na me so me fi say me de so me bia me nti e ma me wo wi ene na fofo police for me you know e na e ja mo be gina wa me ye omo ye adol bibia ma me na eja ye wo hwa na ofi Cambodia ba he nti oba he na okoto car two oto private car ba ko e na oto over endo me dia oba he me ko ni kuro mo anfa me anko ho nti ni ebe ne se okoto sa car no na oto wo fifi o nti o hwa na okodoma o hwa na okọ enti we ya omo ye we ya me de me fi se bi eja me ba no omo be se eja pade de ne de ama also ni ya odi na chi mi no ya ko yi ho ya ko ye ne ma mi abere wa to mo fa bibia ma fala me ni nua mi na ko yi mo ma ye hwe e na ye de ba me de me ko di a tire bibia o be ka se eja pade nti na me de me ba na ko mo ma fala ni bibia nti akola mi na ma hwe ni su amana we SS bibia se adwuma na aka se obenya obeye ne so ane de wata akọ ne nchen enti me dia akola ne da bia o ha me na me se me ma hwa Akoma FM me mahu enti won fa nko na so o de kwana mrate so mo ma ne bia aje wo mo ma ne bi so dia me dia mi timo bo me hu mo de na ma bo ma dia ma hwa ma de nti tane ya tia no mama ne papa da for ba kokura wo ke chima tu bo do mo me de no ko e mo no so tan se me famra na mo Okay, nti no Jennifer papa what friends dey be say me de tana ba ye 2 years kura okay na me tana ba ye 2 years na boga ho no na mote barracks na boga ho David me de boga na me te balance obi na ma ha me da me sa ha da nti na ye se den na senior meka say wanyo ho ade David me de wanya me ho ade wanyo ho ade kra na abusua 2 years de mutwe abusuafo no so omo ya awe sa akala na ye ne ba na ma na omo tim na edre na omo to so omo na ye se abusua ne bi ennim ho omo nim papa omo nim sa akala na ye ne ba ne wawu na fi na akala na ne japade nti na akala na ba ba sa ne papa no so ate ase se last bi me de le ba be papa kura ase awon kenta pasta me ba ye e na akala na ka tere me se ohun police ni mai bi ono so ya fa no current ya se sa yi ano ane papa ka ba bi no sa yi ano na mai no ya fa no police
Oh, I call on our friend was a hair. Dear Wabano was saying, I was so now, we had the room, I was so many fear, we were funny freedom. We also know. Yeah, transfer no every burger. Abekuma sini na no na one no na ti ana na monte wantete. That is family mukra de na yentemo I ibata. But okọ Cambodia ne de na mo wo ho. Oh, na yo ho ba e nyina na yo ho nti wo dia ne namfofo no same no number wa akwala no mo gi a na mo so mo na akata. Nti ne dia na dia wi aso no ye nyina obi a be mu ha nti wo ka na mo de ma na ye fine wo mo amfa ma no so a ne dia e ho na me ma bo mo de me ni sa akwala no ni papa nti ma bo mo de na hwe no ama na VSS. That's so we ya wo kwa yie. Oh, yeah, I'm see ya crap no my ye na wie nti time a mine be hu ya wode ya call no family kura na we be 10 years ni achire kura nti ebi ya ni na wodi na chi no ka ba bi dia ni nua no nyina akọ do ma wo ma ni neswa no hu ya ehu na kala neswa no kura ka tie no se ono kura se dia bo ni obi awo na no se no kura kala ni Monta wantete ye ni nyina na wo bai anya enfie sen. Yeah, nsam tete ya na akala kura ko 2 years. Na ohwe na de monta wantete ye ni nyina na ohwe na. Oh, ohwe no pa sem. Ene ne na fo kura kan so isa ke tu kura na wa ma di abo loki na wi aso na dia. Me dia. Ohwe no. Ade on fa ne ba ni ya go. Okay. Na sabre no anam wo ho no. What is be a osifie bi. Ete pa ono fi Cambodia ba o ka tell me so we sifie odoma. O fi Cambodia ba ye nyina anam wo ho na mu nyae oba ye no. Na ye nyae. O kwa transfer na ye ntabu ye nya kasa na ntabu tete ye. Transfer Kumase no. Na me no. Okay. Oba transfer Kumase no na kasa ba ya mo ntabu tete ye nti. Na ye ntabu tete ye. Nti na obaye no anche na free mu no but oba kuma so kura enya yi akura na ono so you said it so fi anto ata that is me here enti oni wudi nkomo say bi a oba me sit down bi me si fie bi e wo ba bi say ni ade so be ma de ono yeah o ka tira me say o ti fie mom kasi awoto ye die nyina wo de ba bolga ma ni hu na wo de ba ye dwuma mu tam bia ba je na ba enti brebe na mukọ ye senka bia mu ko hu na bushia no na wo bai chefa ewo papa japade mu no ye de bia mama me ko ye no man ko kan japade asem akwala na me de no ko ye so what you afie ina be so me hwe se na ne ma me abrewa no kura na onka ba bi na me ka ba bi ba ya 3 4 years enti na me fi se bia me de akwala na akọ me chefa ewo mu no de be ma no me kura na me nyini so wonye obi so awo odoma ho na nansu no di me ko ye na me ko mu akwala no so na na ma me e wo ho e ma ni nua o yes wu ye ye nyina aye ko wa ma na afo mpapa kuru mu ko ye yiye no ayi ni nua kache ya wa yiri mu tare se edan no de ye de ma wo bai no wo de ma na na mo da no do ya so no ne ma ne na no wo ni papa nti sa wo ni papa wo ni brabi obebo nti sa wo be dia ma wo di mo de amo ko ka na ne a wo fi so wo be kan ne so wa for sine de wo ye good pa ne ya ward assistant no nti mo de amo no nkasa ono do ra na wo ne wasam ana wo ne nya da me kwa wo ni meda mama wo ni meda o ya si wu ya ye kwa yi kwa ono na frɛ me sɛ sister Kate the sen na yon kona kwa chia wase woni meda da na me no kunya asem ni no ni meda bia be ma no wo free burger ba traffic Kumase no wo be kai ne rank no na wo ye inspector na wo ye rank be no ani wo ja o fi Cambodia ba na o mo ma ni post ni bi na me de min kai mama min kai okay mate min kai but wo so wo fo wo ba no so
say ne chefa wo papa pade mu no on kwagene de say wo fo ane so me fo no so pa me papa wu ye me papa ware nnan so me papa ja pade o mo chema ne manyina me papa sifie mi ni won kentampo me was called na ni ewo wa san fan chen so wo mi en san kan kwala ni na obi anya na ja pade asase ko mo chema obi a 10 acres na me ma dia ka 4 acres dige tampo kra bi dia sime dan ho nti me dia me kwa so obi a papa ja pade the man o ma the man is fine o ma fa man so a any problem mokwa ye no last question maybe mokwa ye no what to say nsem bi o wa ya na fefa ya som kakra what to say bi anuafo no ka say wo mu nyi akra ni ntumi say bi a wo mu nua ben ma ne ba na bi a wa firi mu nti na what to say ne so ano kra de ye ko ne papa no akura se ko kira o mo busua panyin ni ade obi a nka reyi enti bra forest no na me ka police ni na wo be hu me ba no gentampo no ni nua ba ko ye ejuma o court nti bra pia obi so case na mo ba ya akwala no sign na mo ye na me so da sa fe na ya ba nti ni nua o mo be ya akwala na me de me kan sa ene bra no wo sampa nti ni de me force me ho wo niema bibiri ho sa yo mate obaba kate ye da se pa say yo ma waje brena wa chechire ye mu na enema kakra e chire ya jere so mu ada ho amaye yo that's the part insha papa Akoma 87.9 FM and afa wonu atie bi Akoma mu nsem dwumade no eno na wo hwe na wotie first na maame na ye koye eno no kodi enkomo no doctor Marco memu akwa ba ya binu aba na wo mpom te sen ya du mo de so ache aha na asem wa ya no a eno na me sister te affiliation ye ka say oba ye rain fi kra wo se bisa wo okay Akoma FM Mother's Day special no okay ase no okay just say wo mo besa bia wo sa chede no egugu ho toma wo ho duku wo ho hwan wo ho bia ho na so wo wie ya wo ba ya menya grofa ni bi omo kra mre wo fo kra de grofa mesu wo mo ji grofa ya ma ne sign still no omo se pe grofa Marco be TikTok na said the almost e grofa san me come kire wo enya agro wo mo bi epe bi na wo na nka mo de mo twatum de ama me ntimi ne akua e do mo su grofa wo mo ba asanso ya die we agisi ya chiro mo sa mo hwe box no na si ya no obi nim asa tini esi ebisa asa de be na ade ye grofa yi a emre wafo no mpanifo no wo maji atum sa eyi enwanwa yo Marco me emfa so ne anchia no atie fo wo munyi na aje osola sabe Dr. Grofa Tenase se maka kra fati opom de wase Grofa de ye de yan kase kokoo na ye Grofa no ne kra ne ye nwanwa de nchi afi bia kwasi broni diship besi wo no wasesa ye kokoo a ye dua bia no de ko ye hata so e ma ne nwie ma ko ye dua buru wo se ye ni ade kokoo akwasi wo de ko ye den wo se de ko chocolate ti hwehwemu hu se kwasi adada ye chocolate ni de odiye na kokoo no odi mu 1% pe na ye na 99% na aka na de akwasi de ye nuro odiye semina odiye nku ampa na adura broni di kokoo be ye no ebi wo Ghana ha ma ko ni board ye ntime nto ye research 6 years ini hu se kokoo no so ebeboa ye nti ye so di bia ye nokwa no ti ye di kokoo no nwina adura friend grow fine ne de aduro bi kan friend xylithides akoko grow fine ho no aye moja duro soro pinso obi obenu bia wa danse pe odi fa adure ho ajinsamo adanse de bebiri papa obi se ni tubiri omu ana wiase twa na ho omu ana asase ya ntententen onya grow fine moja duro no me ye no ne nyame adom sa ni tubiri ni nyina ekọ obi se honam yaw na ama ye maamenum emfa grow fine ni agro obutu ase ya twetwen yinkotodwe ya chiri bremo yenya grofa no ma na atodin ene kwa de nyame adom ye de ninku aba e friend grofa ointment de aka ho to onu aduro ne wie na odi twitwidi a ese be biawu ti abre wakọ anama mekọ na okohu grofa be biewo bia no a obedi ka akọpe grofa de chira kwan ansa na ohwehwe de aka na chira kwan to nya grofa a odi aka nyina beto so onu grofa magedro na eboa na de ne aba
ama grow farm agedro no yenu ya manum so mfa ni agro beko pharmacy na aka mi unu penisi o obabi oba bi bag ne grow farm e menstrual disorders nsabom haw ma ko mensa ha nipa bibiri emfie du no obi ntimi mu nsa onu grow farm agedro no aba yesu penso oba bi se mfie nson na ne moja ntwa enne onu grow farm agedro no a disa kura na o se itwa the ba ya wo menstrual pains enne ye ntibium enne mo grow farm agedro nti enne mana ni age fisiesi ye bibi di family planning ye wia o se san ba yachi na ye pe ya wo maako ube ye family planning na wie na obeba no aduro ni wanya no mene ko ade me no asan bond mo ya ne ma wonu grow farm agedro ni pe na aba ti de ye mmia ma no mfa grow farm ni agro baby biso apa wa onya obi kwa so de wanya baako na ne ba no wadi be 11 years ntimi mu nachi ina obi ka chere se ko nu grow farm agedro no efisi wa tise doctor ka se nyankopon amu oba bi abonini na emu oba wa hwe o mesisi ya awo betimi abon onu grow farm agedro no ene bada ne na so ma kwa dance sisi eba ama grow farm agedro no enso to ye maame num ye papa num enfa grow farm ni agro na da so yo se ebi sun grow farm esun wo mo na we kwa ya dance mu ya dance mu grow farm e de dance no make am kire wo wow grow farm yes ya sanka box David want to no wase kra wa ba no kwa do so was when ya grow farm ni kofie no kwa edro ni yedro grow farm yedro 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 beni kra je agroso se grow farm de ba bi obefa bia se grow farm ni aso ada pakan mu no so grow farm ba bi obefa bia o kwa de o jetu so bia ka so ya grow grow farm zonto grow farm zonto kakariko ade ade boko wo ko no nya nom na wode ointment ni bi sra na wo benda kra nya asem petwa so mako na de abetom na de abetwam ene se yare e frɛ no numbness wo ho na won sa no na yitititi ene ye num grow farm agedro no ekɔ obi si wa num nura num anum ayanko ne de kra ba yeso de ne nsa bobɔ hɔ onya grow farm agedro num ye no ene ejai ti bi ba ne ebusa me se de pa na wo grow farm mu se de obusa ye no de na kɔfa sa wo ha we ba ti ba de ka kira manfo ane se eye so anum grow farm agedro na ma won nsa no na yotititi emre bia be hu se won nsa no na yotititi bi tru mi ka ko hwe grow farm agedro no grow farm kira kwan se basa na sra de bone na friend cholesterol no mako wadi kan wura ni pedua num no kwaen so afum akowura wontiri bi e friend actually sa entiri actually de ni kwan se bibia fam ka emoja nko a wan hwe na sra de ko idantiri no a emu moja ne ntimi ni apro wo ni pedua num ye ti ateti beto ni pedua no so enti wonsa no na yotititi ni mako eye nkaibɔ ana kokɔbɔ na oni pedua na ebo se ko grow farm agedro no na yare kese ye di wani mu ba wan pe anom na ya asobrachi a mako sade no befuru kakra na beduru wadwene adwene ntiri ni pipe doctors wanya stroke mako agya okra ne sa aka wato de ni ebusi ye ho se wutimi kɔbere kra tete na yare aka wato ho onu grow farm agedro no a ebua siesie oni pedua no ma oni pedua no eye kama ba bi eto aduro bia banya grow farm agedro ni bi ato mako se de meka ne de ni nkum bi so aba friend grow farm ointment hunna ba bi akutuo papa ni bi na me honam nyina ye o ya sisi mako obi ba wo hu ni sisi ansa na wo hu sisi na echia wonu grow farm agedro no a bibia ba kama ene e ma me no obutu ase atwetwe mu nti no mo mfa grow farm ni agro wonu grow farm agedro no a bibia ye kama wonu grow farm agedro na the ointment so atwetwe ba bi eto aduro bia banya grow farm agedro ni ato say pharmacy herbal shop drugstores ya kasa so wo cash de na mo eto aduro no wo hia ka na no ato emre ni nti de number no ma ko aya de nyina awie 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine. In the video ninti ya kwaso Bawosaka grow fine when you drone business ya na sade amansan asiaje atomo no kwasem se enwanwan nti frɛ doctor ebra wo sɔre ya frɛ no 0244 59
596532 0244 596532 ko ne ko to bi enom na ehunu die nti a enipa ato aguso dom ato aguso na wonom eto enom na onso ahunu secret no a ewo mo no Akoma 87.9 FM na fe onua TV ne mo mamenka kyerɛw ehine fa na wowo Kumase Kroben so na wonso wowo bomodi a se wodi wo case no ebeba Akoma mu nsɛm dwumadi so nana ebia na obi ewo haw yeso obi haw nyi obi haw o entra wo mu obi ka kyerɛ se na se mame wotena hɔ na wo nkwasi ewu a yɛbɛba abɛsi o wo bakro no so na betu so loku papa bi wo bedi din so omonsa matna madafo no ntimi nsusom kakra na kyerɛ sɛ bi obetwie no wasɔre kɔ ne baabi uwi a yesu ya ba abɛgye wo wachi sika nsa sika no yɛbɛgye ne yɛ de akotwe anum efisɛ wagye mi enti yɛtuufo nnɛ sɛ wo hawa entena se ensu wo yam nkɔhyɛ wo ho akɔmfo nkɔbɔ obi dua na dua no akyiri deɛ de sesa soɔ no nya asɛm ketewa bra ha turumrika anɔpapa na wo de wo haw no aba sɛdeɛ tie biara yɛ wanimdifoɔ wɔ hɔ a wɔn bɛboa deɛ ɛsɛ sɛ yɛde fa mmara kwan so no yɛde bɛfa so kamakama ne ɛsɛ sɛ yɛkɔ ne yɛkɔ dane dua no ebia na obi abɔ wo dua obi abɔ ni tandua wo hwɛ wo ho ne wo hwɛ deɛ ɛkɔ na to mu sɛ asɛm yi akɔka yɛ hɔ a ne abɔ odua wo hwɛ ne a wo yɛ nipa no wabɔ mɔde aha n'ani akyerɛ kwa ɛna wabɔ odua mfaso bi ani so ka ho sɔre waka ne bra wo hwɛ na wo kunu so tete wo na nkɔlaa no ɔse wɔn hwɛ wɔn mu bɛrima nso ne na ɛwɔ nkɔlaa yi nkɔlaa no wɔn hwɛ wɔn mu ɔno de ɔsɔre a ne wadidi ne wada na wafa ne shirt agu ne kɔn ho na wakɔyɛ deɛ wɔpɛ na waba na nkɔlaa no gu so na wo nko a na wote mpente nkwa yɛbɛduru mmerɛ bi nkɔlaa no bɛkɔyɛ papa hɔ wotwi wo mu tan nkɔlaa no ɔmo bɛturu mmirika akɔ ɔmo papa hɔ papa no koraa so bɛkora bɛka sɛ ɔna ade nkɔlaa no dwaneeyɛ enti na wɔnhwɛ nkɔlaa no enti saa mmerɛ sɔre ne tu anammɔn na yɛ ne ntɛntɛntɛm ne yɛmfa nhyɛ nto bɛrima no so na wɔnhwɛ ne mma na nyɛ saa na wotena hɔ a wo benya asɛm mepatɔ ade a ɛha wo biara no yɛwɔ hɔ ma wo turumika ne bra obi koraa ba deɛ yɛ na ma aha ba koraa no mani gye ho ne sɛ obi koraa tumi ba ha ɔbaa ya na ɔbɛhyia ne boafoɔ ɛwɔ baabi yɛ story na obi afrɛ enipa a wɔte yɛ deɛ na asɛm aka makoma mepɛ sɛ meboa no ebi koraa hɔ a wo so lawyer sɛ wafrɛ akyire asɛm wɔ deɛ mu wie ya montum mesom ɛnyɛ yɛ koraa ne yɛka ho asɛm o yɛka wɔ asɛm na lawyer afrɛ yɛn ɔsɛ asɛm wɔ deɛ ma so mo ama nipa korɔ no nti mu deɛ mu wie ya mo ma ne mmra na wobɛhu sɛ wɔ asɛm no nyame aboa wo aha deɛ bɔfoɔ biara tumi ba wobɛhu sɛ wo ka asɛm na bɔfoɔ bi apie asɛm wɔ deɛ mepɛ sɛ meboa nipa korɔ ne kakra wotumi ka wie koraa na ma akɔ so sɛ daabi sɛdeɛ mehwɛ sɛdeɛ wusi brɛ na papa yi so bɛha wo no mempɛ sɛ bia nipa wo ne bɛkɔ akɔtena biem nti adwuma bɛyɛ na apɛ sɛ woyɛ na nyame ayɛ wadom yɛyɛ bi ayiaa sɛ Thursday o sɛ Friday ya yɛyɛ bi wɔ ha ababaawa yi a wɔne papa panyini 70 years ɛkɔkɔtena ɔsɛ maakɔ mempɛ no menɔ no nanso so sika mepa yɛ adwuma nti sɛ menyɛ sika na mede bɛyɛ adwuma deɛ a na obi a wɔmpɛ obi deɛ na wɔnnɔ no deɛ wɔyɛ dɛ ɛkɔ ne nkyɛn nti wotumi hu nsɛ kyɛ sɛ nneɛma ayɛ dɛ ɛɛden ma no nyame adom ɔbaeɛ na maakɔ sɛ nkɔ akɔkora no ho biem nkɔ deɛ wonnɔ ne hɔ biem nkɔ deɛ wompɛ ne hɔ biem deɛ na apɛ sɛ woyɛ ɔsɛ me maakɔ mpɛ sɛ mekye bayere wɔsɛ ka ho bra ne bɛgye ne fa kɔkye bayere saa na adwuma wei yɛyɛ no yɛboa obi a ɔni bie ne anidaso asa ne wɔto n'ani a ɛmfa ɛno na yɛyɛ som na yɛboa no nti wotu anammɔn nko a na woba ha ɛno ano no wokora deɛ bi wɔ hɔ a akyere wo so ma akɔhu sɛ tɔ da bi asɛm bi wɔ hɔ a akyere wo so a anammɔn bi wɔ kora wopɛ sɛ wotu wo wohu kwan a wofa so a wotu no ɛno nyinaa yɛwɔ ha
sɛ yɛbɛboa wo wo deɛ akyerɛ wo soɔ deɛ aboro wo soɔ deɛ wonhunu sɛ deɛ wonsi nka ne mfa no tu anamɔ na ɛbra na yɛ nyinaa yɛwɔ office sɛ deɛ tie biara no yɛwɔ ho nneɛma ne akadeɛ ne deɛ yɛbɛkeka akyerɛ wo a wobɛkɔ a biribiara bɛyɛ de bɛyie nti nyame yɛ adom a wɔkyena yɛbɛhwɛ w'anim anɔpa ɛwɔ Akoma FM mpakyɛ ɔma akɔ yɛ numbers no yɛmobɔ ma wo na yɛwɔ Kumase Asra yɛne Kumase City Mall no main entrance no ɛna ɛdi nhwɛ mu na akua dodoɔ na ɛba na ɔmo fra Marco na memmoa me ho sɛn dabi aha deɛ gye sɛ woa nkasa woantu anamo ama ha na deɛ waba ha afiri ha akɔ yɛnyɛ kaprɛ na kyɛ sɛ Marco obi koraa wɔ ha bebree wɔ hɔ koraa yɛaboaboa wɔ mo nyinaa ɛsɛ sɛ wɔ mo koraa bɛtena ha ɛbɛka sɛ sei ne sei anaa wɔ mo baa yɛ sei na akɔduru ɛno koraa no onipa no ɔma yɛboa ne wie yɛ ɛno ano no hwim yɛfrɛ no koraa sɛ ɛdeɛ na akɔsie na yɛka wie yɛ no yɛhu sɛ sei nipa no ayɛ sei enti ma yɛnka wobɛhu a nipa no ɔnyɛ dɛn ɔmma biem woa wonim sɛ ebi okra mpo a ɛda ɛfom hɔ na yɛka ho asɛm na deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛayɛ ama no na nipa no owie yɛ ahwim no asɔre kɔ nti wo deɛ ɛmfa wo bibia ma yɛngye kaprɛ wɔ ha ne nyinaa ne sɛ wobɛsɔre ne wadwareɛ na watoa yɛn na deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne nyinaa 0530 507 849 okay na me ba ma me kwa homa ne so ensai emra sesi a obapa memwa ha o ma me memwa ha o Bacha mi tro kasa ai na bacha ho ye de bacha mi ho ye pa yo enra ebra wo hu no ye nua ba ye nim wo television yi so yi e na wo se minimum no na minimum papa nso wonim wo mo chechire ye mu na neso ne kuri e police ni bacha utie me ai ma me entie wo ho enti wo de kasa yetie o me say na neso ne kuri e police ni enti ni ne nyina na wo borga na call peacekeeping Cambodia enti oba no the car buy no plenty in police car enti na ya work with duty o to drive car no wode won ko enti actually wode no ko Kumase enti o ko Kumase no enche any ati so work operation enti operation na work no any ati say na ne yire ne de wo me fa ne niama wo borga ye enti na ne yire no wo borga ana abrante no so wo Kumase enti o ko operation no anaje na wo ko no wo say robbers enti robbers no ana wo ka wo so police will who say robbers ni be wo bush enti o ka say police no wo bush no yi ni ti say o hwe ana wo die otuo no robbers ni de otuo no gu ni ti ana wo kum no enti ya wo borga na minimene pa o first Mr. G abo minimene pa okay ana na wonim Faustina so maame no Faustina no minimene maame no ne maame no ya babawa ya na baba no nyi na okita maame kasa me Faustina onyi kwa bete 25 years baba enti no okita kwala eti ewo ho eti wo kra de wani hunu bi ebra na Faustina maame nyim nyina wo hu na oho na ono no nyanya wa balance na emom enti aso ono na headquarters balance enti tama wo beka se di abo na wu no anopa no police fo yiri nyina ye ko hyiai enti la kasa te se ko fa baba wa ne yebo na mane se ni kunu akowu enti ya de ne ko headquarters ana wo ko bo na mane se ni kunu cooperation ma on akum enti di abo meneme pa enti mo ko fe Faustina maame ye Kate e ko headquarters e ka chere ni se ni kunu no afri mu ana ko ka chere wa yi wo ka chere ni se ni kunu akowu e wo operation mu e wo boga na che se e wo dia police force abre no mo nyina enum Kate enum say inspector ya ka say sergeant ne ba ne Faustina na kwala ni sa ai
na kwala ni sa enti akiri no ana yati sa wasa abusiafo age di abo dan na fi ababa ne nsem Oh, I see. Yati sa hello. Hello, nti emu ho no na yaso woye ma yenya transfer eba yi akra dan so man Na ebra wo free borga no na ne rank no yes no yes sergeant and inspector and lance corporal. Ofi borga ne no nya sergeant here. Oh, okay. I see. Some ofi borga no nya sergeant. Okay, me that say so what me actually you no you say officer. Asa na okwa Cambodia no. Enti ofi Cambodia ne baaye no. Ofi Cambodia ne baaye no. No, ne car so de ba do plenty ba ko police car. Nti work operation no de ko me no driver. One car but oye no police car no mo ko ba bia mo de kro. Onya no drive car no. And what operation mu na kese. What baby a odi ko. And you wa aborga na yati say what operation ma bo mituo. And you must say oh Jennifer su where su was studio has says Jenny Raho Kafre. And ya one I no kware pa. Yeah, that's I no kware. Actually no na yati say okay abusuafo ne ne prepare down ho. Omo pray down the hall. Na bia time na wo free Cambodia buy no what say bia no o si dai bi o baby. Oh, okay Cambodia buy you so what da wo Kumasi o baby. Na me ni kuro mu ni nti na me ni be port ya what dan no. Yeah. Esa me so ye police ne yere. Yeah. Nyame isra ma me sa won so abie ani e dia kire ye me ba bia ye me da kra na say time o free mu no police for mpanifo ti mi kofa Jennifer Mame Kate and the call ye born amane say ni kuna free No papa na ke nyina ye nko ye aka na be ye kwa ye ba ura na mane na ye din se no kware ya wo min pa nyame say kra me gidi say what you say ankọ pension. Oh, okay, I can't go for pension. If it's a little couldn't say I got as I don't want to go for pension. Who couldn't free? But you. Oh, Kafra, you may find a crazy, Kafra. May that say, Mammy, to be near, ya baba hobby. Nothing. Inshallah. Boliga crew no. And Shadanye Kakraka to say Hassa, nti mo ko banyina obi ahwem nti mo ko na cars nso nhyada no so sa ye di moto na air rounds nti o ko na use cars na o ko na wo ba omunyina ebehwe nti woni obi hyehye ho a eye ya asesi ani ehunu nti mo ko na mo ba ni nyina na we ehun say we nipa we oni we na wo ho nipa we oni we na wo ho nti ye hu ne ntem enra na o kan arehosem bi okay mama sa kwa ho mane somre hello yeah, good afternoon. Hello. Mommy, good afternoon. Good afternoon. Me pa chat mama ka no minim hu bi pa. Ka de woni fa ho kire me ya. Di abo no ye me kura akwala. By then, ofi bolga ba me kura de ne ba buffalo. Na me kura he di buffalo. First commanding officer. Buffalo. And to amko Cambodia no na enwa ediane ma me kuru. Only one other man na oni ni ne kum di abo no. No mo ne nkwala no wo nti obedu Kumasi no otwe di abo de ne ba buffalo ho no. Ba na yenyim sa owo yire ne baby e wo boliga ho. Ba di abo di abo ba 95 no ba Kumasi. Ba there no e corporate.
And to one call night duty. So this time you time snap before check no ana. there be a crop on kwemo ho. If I shall say, I meet you open. a crop on kwemo ho. Or buy no private car a chairman. And now or ovan. But ovan one painting the police car. Who said we be under police for most auto cars? Ah. And so bit me volunteer so me de me car beko. And to omo kwa kwanu ho na omo hu se nipa no kuta bottle sack. And obi police officer say hey e dey na ukuta. It's man e train ko no ne target no shoot no. Unfortunately, na eye dia boa down for. Also I'm see police ni nua. Hey. It's man you didn't about prison. You didn't about to central prison. Now, near me, how question is the families, no more hygiene because job or bad or worry or bad in smoke, man. Say, I'm so only one boy, one girl, baby kid to her. A bushia for the buy over Pamo lady, no. If your barrack dying out team. And the police administration then come Ashanti region. I don't bet you one is some yeah, bet you they're dining your modia. A year enemy you police barracks or die anymore. Aye, long the Pamo your money a beman one they see. Aye. Hey, woman ya briadia police Emma ma warning say a piano in your modia. Oh, near Cosin. And you come on soon, be Saqualano, a doma echi. Aye, a domachi, a year enemy Kobe. A domachi, penny for Kobe. Former electoral commission after reject. After reject, a year be. Yes, because that papa ni nipa obua dear. Me share me kura you muka menya papa ni picture. Menya di abo picture even ye mu pra no kra no. Say picture no say me to we bo share me. Ha di abo no obua dear. Obre no wan street na police warning ja. Eti penyifo fin crime ba ye ni Ashanti region ye de call doma. Doma ye kuro kitwa bi odoma echi. From there to and what crane. Hello? I feel a chrono. What's the whole quiet because I came 5 minutes drive or so. And what? And what do my echi? I don't match. I see a friend chrono crane. Aha, and what you call a you aha, you know, me are kind of yet. It was your phone, a more problem. I say, wouldn't watch you move. So, one would to me, a cocoa to a bar, one in it, and I won't be a new and the free police barracks or more quaquagia. Imagine. Aye. That lady, you know, one girl, one boy, and nothing not on him. Is not mean Kaiji. I just know what back on him, and nothing what would two. Your lady, and today, you didn't call. Nikromo, yes, I Scotland in about back. Yamano Anka village walk. Mr. Kakano or Kaono. Hey, na baby, what you may say, na Giabo Adam, Nadam for your police, Ninia. Adena, one need Nadam for Nanya Tawantawaka Crana. Only problem, yeah, a coincidence. Only problem. Only problem say your money your pan and every pan so you didn't any to I didn't Bibi I didn't say nipa hunu bi was abotonu mu ana. There be now o kunkumu nya ni mponche sa krono na noy. Yo. I no okay bo e kropon wa. I see. Obapa when ya me ensha wo pa wa bi ensemani aba ya ti ase yi. Ya me ensha. I see.
Okay, nti be obe film no ye corporal. Oh, okay. Call sergeant no. Call there be sergeant. Sergeant. Okay. I see. MC. Marco. MC. Marco ahofe. Woo. Marco. MC ni. I was you. Nyamisha ba. Betu say anache say ni je nkwa. Babre bia me bia na ekọ na enimu. Ya bande. Anoshi. Enu nyina ye nyamisha. Me ne maba wa na ko competition. How bro mo so na Marco so nu ba bia. Marco. Yakopon ko so no nhia mo pa. Ene ewia ye be che atiefo. Na enchane free Dr. Ba asoye Dr. Ba kope. Dr. Achese ofa habai so de tu nipa ka se so be wan se aka atua se keke numpe de untimi nsan Dr. Ba ho enipa bebere timi gye achi na akire no asa akire ne se bra Dr. Ba ho saa ene tie enti ne me ne ubedi nkomo ne ye ka numpe ne nkasa ho asem a na ye no kore se wo so de wani kire Dr. Ba enti je number ye didi dwuma da bia me ka cho se number na ehu hia de enti ehu hia ne se ene na wunyare ya echina bi na ebia yade beta nipa ho ebia no anya saa yade no na afi o hwe ogefo wura wo bag ma na hwe oda ho a o frɛ Dr. Ba ogefo na no ahia no onsa beka eye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 3482 0244 08 3482 we eye Dr. Ba number ye didi dwuma ewo yaso ye wo se wo hwe Dr. Ba ye wo Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital na chi ane ye wo ana nkranso ye wo Spinters Road 18 Junction ehon so ubehu Dr. Ba ho na me no udi nkomo na nsa ye kwase da ya na yedi maamefo da ewie ye nya ni nwie nkọ ba bia de ya na eye anije ne se anka wo maame aboro hasuo aye adwumaden na wo brede ahwe wo nenne adwumaden a wo ye de hwe wo no enne adane ne sisichia enne wo maame no enna nwunti enne ne sisiachia anka de fe nika ne se Mother's Day ya ye die ya yewura mu a ye kwei anka wo fa wo maame na nka wo de ne tena ka mu na ne sisia ebre ne adwumaden amenne aka ne ho no na ka de ne bepie Dr. Ba ho a eno be ya agyedie kese ne anigye kese e de ama maame no se me bai ma wo ne kwa na wahunu eso mfaso enti na ye di nko mesrew entrance nkototo no ma bi a wo maame ni bi da wo be di asa yale emfama no de hia pa ne se yade ne wo ni padua ni mu a maame ne tete titiri adwumaden ama maame ne sisiache a adwumaden ama ni mu ako a adwumaden ama ni kotodwe ye ne ya adwumaden ama ni padua na kusa no wo de ne ba Dr. Ba ho a wo benye ni je ama Mother's Day ne anije ne mfaso abamu ama wo ne wo maame nyina enti na me ne wudi nkomo no maka chew se yade bi wo ni padua mu titiri obi a ne dompe mu abu a wanya nkwanhia dani dan nyina ye kaso obi anya nkwanhia ebi amanfo bebre nim se nkwanhia ye ka enko na ye nkwanhia da bi hye ne nso se wokọ afuom na woso kenten na betehwe a sebe nkwanhia na no wanya no edem ukodwal na apahwe a ni nyina ye nkwanhia na Dr. Ba se ni nyina achi no se wokase ana wudompe ho ka eno ne ye ni wudi nkomo aka che se dompe ne to no enye easy se wudi dompe to akoma obi a wonya expert na wonim to a awieye no ubedi dem enti na ubehu nipa bebere omo na ba kwa wa cha ba ko eno obehu obi ne 3940 sebe eno obehu obi ne nsa twa 7 ene da ne ho enye hwe ne nsa ne ntimi enye hwe esanse ne nsa ne kwo ho ma akase no emu bui but odi kone nam se sika nti sika semnti me kwa ye kwaji misika ana odi adefo sa ne ne amen sana nka odi be ye adwuma Bible kan ye no ene sa ansa na sei esanse wa anko ba bi papa enu ne ni Dr. Mase apreni abre nyina ebena da bia beduru bia bronisi Tuesday bia no yembre fidie yi so emobo da wuro ni uni komon kan che wo se wo kasa emubu na wo pese timi tuantem kasa ni timi nya hoden tem na dem die ma hode a na ye chamfo ba nyarwa nyina bedwane eho ana yen yete ahaban a na ye de ato dompe so na ahaban na akototo dompe na kekansi na fe dompe na nya na hoden mesi abrantie bi nya nkwanhia wo mayanka no odi moto
na abɛhwɛ deɛ na ne nkasa yɛ ɛnɛ yi wohu na wɔsɛ etwi moto no bi mu a na yɛ Dr. Baada Roma ɛna ma aberanteɛ no etimi gyina ne nan so enti sɛ wo ba bi ne nsɛm abu o maame bi ne nan mu abu o papa bi ne kasa ɛho aka ɛwɔ nipadua no mu a ɔmɔden sɛ na awia yi wode w'ani bɛkyerɛ Dr. Baa so ɛyɛ ɛma ɔba mu ɛnyɛ wadwene sɛ Dr. Baa ɔbɛbɔ me boɔ kɛseɛ bi a ɛnyɛ no korɛ deɛ hia ne sɛ wobɛtu anammɔ no abɛba Dr. Baa hɔ deɛ sɛ fata bɛma nipa dasani wo ho atɔ no ɛno na Dr. Baa yɛde bɛhwɛ wɔ ɛna me ne wodi nkɔmmɔ yɛ dompe na deɛ yɛ na mpɛ sɛ meka ho asɛmpa yɛ nipa wo hibɔ wadwonku mesi adwonku ama ne nipa bebree abubu aguɔ ɛne wobɛhu aberante ababa wɔ ɔbaa no ɔka wɔ mu ɔkɔ baako no watena ase ne nyinaa yɛ sɛ ne hibɔ na dwonku na hyɛ aseɛ ɛrere enti na wɔnam a gye sɛ ɔkuta poma ɛne wobɛhwɛ obi poma ekuta no tenten kakraka ɛnso ntimi ntu anamɔ nkɔ baabi a ɛsiane sɛ yadeɛ no didi ne hibɔ na dwonku no mu ama na wewe ama nanteɛ ho ayɛde ama no nanso nhyira nka asafo Awurade a wɔde Dr. Baa bɛdua Ghana ma mu aden haban ne nubra ka ne ho no wobɔ mmɔden no awura yɛ hɔ a obi a na dwonku awewe a wɔnante a na ɛyɛ ne ya no ɔka wɔ mu na taaso na meka ho asɛm no obi a ɔno deɛ no ɛnɛ amana yɛ bubua ne agugu fam no ne nyinaa nka akyi Dr. Baa se sɛ wabubu agu fam fie bebree na wonya adagye me yɛde wo tena ka mu ba yɛ so ɛyɛ hɔ a yɛnyɛ bɛmu ɔsɔre anante sɛ yɛwu dompe ne nko na ho aka deɛ a ɛnoɔma ɛde bɛyɛ ne yie ama nipadua no asɔre anante no deɛ ɛhyɛ yɛ ne ayɛ nsa a yɛbɛboa wɔ ama wo hibɔ wadwonku no a sɛbi awewe ama nnɛ wo nante ɛnyɛ yie wokɔ kakra no abrɛ wotena se ntena afei deɛ mo ayɛ bubu ani no na afei wode w'ani akyerɛ Dr. Baa aso ɛyɛ hɔ na wanya w'ahotɔ ɛne w'asomdwe ɛna awia mi no wodi nkɔmɔ aka kyerɛw sɛ da bi ɛka kyerɛw sɛ wakyi kasa no Nyankopɔn hyehyɛ ne yie o ɔba adeɛ deɛ sɛdeɛ osi bɔɔ nipa no ɔde bi ato deɛ da wɔyɛ nneɛma kama ma nipadua no enti wɔyɛ nipa akyi kasa a yɛwɔ nneɛma bi hyɛ mu a ɛyɛ dix bi a ɛdeda kasa no nyinaa nim a yɛ no ho gregre bi a ɛmpɛ sɛ dompani ne dompani mmienu nyinaa bɛhyia nti yɛde nneɛma atototo anim a ɛyɛ Nyankopɔn ne nimdeɛ mu na ɔyɛɛ ne saa na sɛ nipa ba asase yi so a ɛsiane sɛ adwumaden ɛnɔmaden a gye sɛ nipa bɛyɛ no asase yi so no na akɔfa ɔhaw abrɛ nipadua wɔakyi kaseɛ no enti na wobɛte obi se mekɔ hospital bi a mekɔtwa yɛse m'akyi no mu abiebie wobɛte obi se medeɛ yɛse akyea wobɛte obi se medeɛ no yɛse awewe obi bɛba wɔ se medeɛ no yɛse afra tena bi so yɛka sɛ afra tena bi so ɛnyɛ sɛ akɔwura tena bi so dixon na dededa dompe no anim no ɛno na awewe ama dompe no akɔsi soɔ ama adeɛ ne nka ne mmienu ni kwan sɛ nkahyia no akɔhyia enti wobɛhu so obi wobɛhu no na ne fa akyea na wakyea ɔbaa no wakyea enti wobɛhyia no wanhwɛ na wofa ne nkyɛn a watwa mu na ne sisi na apem o kyerɛ sɛ akyea wakyea nipadua no wobɛhu obi ne mu ako a ɔntimi kura ntini ne mu biem ne nyinaa yɛ kasɛɛ na ankasa yadeɛ ba ho ana obi deɛ ɔkɔ kɛtɛ so a wɔntimi nna ɔda kakra gye sɔsɔ bi sɛ n'akyi ne tutu no a kyerɛ sɛ wakyɛngye ne mattress nyinaa ɛnso still ɔte pains ɔte yawa ɛnɛ wie wɔte ne da bi ate Dr. Banka na nka nnɛ wobɛyɛ aso mmerɛ sɛbe na nka wobɛtie tu anammɔn adi wakyi dompe na yadeɛ ba mu na ba Dr. Banwa a kaminu aba ma me awutie me papa ka benya fa ahodie ntɛntɛm efi sɛ yɛ wɔn haban a yɛtete totɔ spinal cord no so a na haban ne di dwuma de ase bi a wo mu afra kyekyia wo kasa ni nyina no na haban na kɔtene no fi sɛ wo gye akyi ne dia ɛne ni Bible akyi fi sɛ Bible si yɛmfa haban ɛnsa yadeɛ na de onim haban tie ne Dr. Baa nti no wate sɛ kasa na nka yɛse awewe emu abiebia haban ne tibi kɔsiesie no ɛmɛ nipadua no enya no fa ahodie enti na awie yi obi a ɔbrɛ ɛwɔ n'akyi kasa spinal cord no mu no titiri wɔ brɛ yaka kyɛn nso ɔmɛyɛ operation bi a onyae no ɔmra Dr. Baa hɔ ɛnyɛ operation ɛyɛ haban ane yɛde bɛboa no yɛnkɔfa dadeɛ bi ɛnhyɛ w'akyi ɛmɛkyerɛ bi wahwɛ ana afei akɔda ne asɛm ama wo yɛde ahaban ɛbɛyɛ mmoa yɛ sɛdeɛ ɔbɔ adeɛ no ɛbɔ wɔ na ɛnɛ yɛdi nkɔmmɔ na sisi yade a yɛka ho asɛm da bia nipa bebree de yɛsisi atwa nnwom ɛnso yɛntɔ meka kyerɛ wo maame baako tena ase ɛde ne sisi twa nnwom saa ɛnso wantɔ da nkɔ abɔnten da ɛnsiane sɛ ɛnsɛm a wokeka ne fie nyina ɛnsa wo yadeɛ gye sɛ wotu yadeɛ no ho anammɔn ɛde ba Dr. Baa hɔ enti yɛka doctor ne yɛka doctor bi a wɔwɔ abibiduro ɛwɔ haban a sɛbi otimi de kutia yadeɛ titiri sisi yadeɛ a ɛyɛ Dr. Baa yɛda mufua tie deɛ nti a yɛtimi yɛ saa no
woba wo sisi na wo se ɛyɛ wo ya no ne amo wada yɛ massage hɔ na afei ya massage ne de ahaban no atototo sisie n'akyi ama wo emiri tie bi wobɛhu sɛ ahaban no kɔdi dwuma na afei obi a ne sisi yɛ ne yɛ a wɔtena aseɛ ntena obi a ne sisi yɛ ne yɛ a wɔnanteɛ obi a ne sisi nti ɔforo kaa gye sɛ 10 minutes 30 minutes ansa na watumi asi fam ama meti ne atu no trɔtrɔ akɔ no ne nyinaa to bɛtwa ama nipa dasani wanya fa ho die ɛna obi kotodwe yɛ dede yɛ gegre wɔba ne nkwala adwane ne nyinaa yɛ ne kotodwe alusu enti nkasa ne wɔ mu ne nyinaa hyɛ ase yɛ katwi ani ɛyɛ gegre bize nyankopɔn bɔ nipa no apo bi abroni frɛ ne sɛ yɛ dwan ti bia no nyankopɔn pɛ sɛ kasa mmienu bɛhyia na de yaw bɛbrɛ wɔn ti ɔyɛ gegre obroni sɛ yɛ cartridge ɛde tototo ani sɛdeɛ bɛyɛ a saa nɔɔma no ntimi ɛma ne mmienu bɛhyia nanso yadeɛ bɔ na kawa na ɛrere na afei ama nnɛ ukotodwe esu ennɛ wapɔ so yɛ ɔya ene obi pagya ne nsɛm pagya ene obi twa ne kɔnwa ntwa ene obi to ne nsɛm to ne nyinaa ne sɛ wɔnya yadeɛ bi efrɛ na arthritis no ɛwurawura dompe no mu wapɔ so no amenne ekutia ne nipadua enti adeɛ bɛkye wɔn sɔre wɔn ntimi nante adeɛ bɛkye no ɔde duku abɔ ne kotodwe adeɛ bɛkye no ɔfa nneɛma bi asra ne kotodwe so ɛnso ntimi nya no hwɛ nanso wofiri baabi a wɔn aba dr mahwa ɛsan sɛ yɛ wɔn ahaban a yɛdutu nipa kotodwe so a tiapora tete wɔ kotodwe no mu no ahaban no kɔsiesie ne yie ne yie ɛmo asom dwo enti na awia yi sɛ wobɛtie ne nnɛ wobɛtu wɔn anamɔn na wo maame wo papa no wankasa a wo kotodwe ayɛ ɔyɛ akyɛ no wode ba dr mahwa yɛbɛhwɛ wo ama wɔn nso ɔho atɔ sɛ fam enti na awia yi deɛ yɛka kyɛ wɔn sɛ yɛde mmerɛ no kasa ne nyinaa ba awieyɛ panimfoɔ sɛ sɛbi deɛ ɔkɔm agye no ɔmeyɛ fa dr baa nɔmba no na yadeɛ bi wɔ nipadua no mu a wopɛ sɛ wosa saa yadeɛ no wode ba yɛ hɔ a yɛbɛsa ama ho atɔ ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 Mr. Ura Dr. Machi Akwanya ye wo kumase hyɛ so atonsu agogo aban hospital no n'akyi ana ye wo enkran so hyɛ ne so sɛ ye was Painters Road 18 Junction hɔ ɛhɔ nso wobɛwi hɔ ɛna wie yɛ di nkɔmɔ wie me se sɛ wo pɛ sɛ wo maame tena se kyɛ wo papa tena se kyɛ wo busua ni bi tena se kyɛ abra yadeɛ ndo koro ne nyene nto a edi ba ko pɛ sesi ayeta ye bodi a ɛsa yadeɛ no ɛyɛ ba mako yankopɔn koso no nhyira papa aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM on your TV Akoma bu sam dwumadie no a ɛno na wohwɛ na wotie na mene na ɛka kyerɛ wo sɛ wo wɔ case a any kwai sɛ ɔde kɔ baabi because yɛ nua bɛyi case yɛbɛdi akyira okay all right yɛnkɔ ahoma so na yɛne ma first anso ɛkɔdi nkɔmmɔ ɔbapa good afternoon hello mame afternoon na ho yɛ deɛ hello, my first thing. Yes. Okay, my first thing yanka. Unia bema neba ya ye friend no Jennifer ansuji abo. Waba na oka ne papa efie bi o papa si ye ene nia wo pe ye fama no ene ate. Mame asem no sai na wo beti aka bibia fa ho akere ye. Yo, me pacho. I'm a predom be do kum sama mo friend na me te ka mu nti. E say me be so na ma ba be tena kra me ne mo ka say. Jennifer, ne papa no me brother. Na chiri ba ne me ya na oye police ni. Na me brother no obesi dan okọ Cambodia obae no. O ma me ko je plus ya na o si dan. Nti omoto afie no even omo no lento omoto afie no kasa be 3 courses na ne brother no ofim okọ aduma na sabi from fokobo ni to nti o ya nti mra owu ye no na dane tiwo na so pa na ese enete na ho no nti na ba ko etentem ho no mo na okacha me say
supposed to. Just a dinosaur and so no AC and no. One say you are bread or bread. Nti mesrɛ wɔ ahwɛ no to a wobrɛ da me dan no so na meyɛ meka kyerɛ nana no sɛ nana adeɛ no akɔyɛ abusua de bi sɛ me nuanom bi anyɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔto adan no so na mekɔkɔtoa so a last minute na ɛbɛdu baabi no me nuanom no menim sɛ na ɔmo sisiɛ nti wodeɛ ɛnwɔ hɔ nti tam bia nana no so ɔyɛ hempɔn kɛseɛ paa tam bia na ogya me ho ma me bo me kuna ma me kunu ka the same thing na me ka ye na say ade na wonim say wabusuafo no nua no omo hye da no nka ndi wakwa akosi da ne ebedu ba bi na be ya asem me kunu ka sa me so me fa me kunu ka ye na but wo wa ne na no so ono so oham a oton hardware na nchance ne nyama nti na na ka ye no me ka se ma ake nti me ntwe na no wo fam nti me kunu no tema me ye da no mama na nte ho na me brother no ofiri ma me to adan no so na kasa ne nya mu na no na nte no to no hardware ne ntense ne nti no na me no ma hospital me de me salary no eboa ya ma ye boss no me brother no fa akala na anso me se ya ma fa abaya bi wo yekuom hɔ baabi ɔno na ɛwɔ baako ya me brother no firim no maame no de akwalaa no baae ya yehu sɛ yɛ brother no ne ba na before then no ɛnam sɛ me brother na me no ɛyɛ close no nti no ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ ba ɛwɔ baabi ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ ba wɔ baabi but ankyerɛ me sɛ Jennifer nti na wuyɛ no ya nse ya kamen ko ha nse ya na mwaye ne hu ayibia ma Jennifer no of course secondary school year na sela no ne ye hu na ni nti a training police ni bi so ono so tema na mekunu otiaso no na mekunu no ohe ni pa ye bibia ye ma ne bi nti mo fa no police no court intampo no no ko hu Jennifer no say according to Jennifer no that na so fen na okay so media mental police ni na metaka ye say no police ni na akonfo ne bone to nti media mental police ni nti that na so say o say akala no semi o sana semi se sapanyin so before then no me brother no police ni wu ye no so ye ne sa boy na le ko ye yi no nti o si akala no ka bi sa na tere bi ato no so no bi sa na de o papa no he fa na ofiri na do o mo so ofiri do ma queen na brother police ni ne ka tsanta ha ne ye calling ne ba yi ni na ai police ni ne friend attempt supposed to about to me humanity no ya na se me kana na bia no se me ana me de nana akole bia ma be hu no wo ha asama o kan da o bra no ba no me se no no so pa anti asani ma na nya wa hu be bi e yo bi je kan ya ho kan ho all the same na ka ba ana ka se na me se ani akola no ada ne da na ba bia ni ma nfa na mra na ye nke in fact sama plan be du ye fi ho no na akoya re ho so akoya su na ita e ti sa so no nti me ye da na no du be bi me boss nti bi e na nse na me ti connection nti no bi me hu ni bia ha o pe da na ma ka chen se me obi wo ho se wo beti ma ye na ye bia tete wa nti e ba sa no enya nipa ma mo ba be ye da no ọmọdé fífi in the paper. Ne ba ko bi a me di kan ye brother no na me na ni na o de ma ho check na brother me be ye ba ko na ne ma na ne ye na mo ti. Me sister panyin ni fi so na se be bi ba yo o se dan na ma ya ma boy no sa dan na no fe na me sister dan no me na me ye fi wo mu amu ni se me brother no o ye ama wunua be ma ne ba no mpacho say edan na wa ye de ama boy na ye unua be ma ba no de ba ko na me ya na say
na akwadaa no adu school kura ne minister nti ne mekɔ so yɛyɛ one room maa no a yɛde maa han maa ne mada de hwɛ akwadaa no school te sɛ no na akwadaa no wɔsɛ awie saa dan naa no wɔpɛ me sister no na ɔsɛ saa dan naa no ɔpɛ ɛna ɔno gyeeɛ na ɔde maa bi ahan gyee ho sika abira na meyɛ dan no menya nwie yɛ o nti akyerɛ no no Jennifer baayɛ ne maame no de no bɛkyerɛ sɛ Collins no ne ba no na ne de no kɔkyerɛ ne sister no wɔ yɛ kura na ɔmo nyinaa ho akwadaa no yɛaba gye ato sɛ ne brɛda no ne ba na akwadaa no yare otu kwan ɔbɛn na ɔyare paa na ɔfrɛ m so ɔyare ne ma ɔmmra me nkyɛn ɔbaa nyame ne mehu no kura na me nso na akɔ yare wɔ sɛm me ne sika so wɔ hɔ na me kyerɛ me sister no sɛ dan baako bi wɔ hɔ nti ɔbɛyɛ a yɛmfa mma han na yɛmfa mma akwadaa no na yɛmfa nhwɛ ne yareɛ meka yɛ ɔmo sɛ ɔmo mfa dan ne mma me nti sɛbi ayi woyɛ adwuma deɛ woyɛ aba no adwuma woyɛ loan no ne mfa gye loan na mede hwehwɛ akɔrɛ kakraa nyame adom na akwadaa no anya no apɔsia de te wɔ no nti nyame yɛ no me sista no ɔmo akyɛ dan no afa nti yɛduu baabi no so me na me sista baako yɛyɛ six ne fama a mede kan yɛ anka mɛba bɛtoa so ayɛ ada one no na ɔmode aprɛpere no nti manyɛ nwie ne sɛ mebɔɔ so deɛ ne prasa fie hɔ no baabi kakra nti akwadaa no deɛ ɔmo sɛ ɔmo mma ne dan no afɔ se wɔn mo nyina soɔ ne sɛn edie nti na wɔn sɛ wɔn mo ɛma ne dan ne bi ɔmo sɛ ɔmo mma no bi wɔn mo susu sɛ nye wɔn mo nua bɛrima ne ba no ana ɔno na mɛka sɛ sɛma ne brɛda ne kaa baabi no Jennifer no ne maame no amma sɛ sɛ ɔhwɛ akwadaa no secondary school mu yi na so tire sɛ bɛrima a wɔne ne awoɔ no wafiri mu anaa dabi ne kora me ne Jennifer no ɔno na mɛka sɛ yɛdanfo polisi ne baako na ɔkɔɔ duty ɛwɔ Jennifer na ɔmo kuro ne ɔkɔhu akwadaa no ɛna ɔsi ɔpɛ no ɛna akwadaa no kaa sɛ ɔno deɛ ɔmpɛ polisi ni o na ne papa kora yɛsɛ na ɔyɛ polisi ni na ɔkɔɔ duty ne yɛbɔɔ ne tuo kɔn no nti ɔno deɛ ɔmpɛ polisi ni nti hɔ no asɛm ne firi na polisi ni no so nim sɛ ne brother no Collins na wɔwuiɛ no ne ba because Collins police ni na ɔte ase no yɛne naa na ɛyɛ ne brother Collins na yie sɛ wata nti ɔkɔkɔtoo no wɔ kuro bi so akwadaa no ka no na ɔhu sɛ ɔso akwadaa no so na ɔsɛ me ne ame no wɔka sɛ na akwadaa no sɛ me ne brother no frɛ me ɔka kyerɛ me sɛ abɛhu awura bi na ɔsosɔ ɔso sɛ yɛa na ɛka kyerɛ me na meyɛ sɛ ne deɛ ɔbɛyɛ akwadaa no ɔne ne maame mmra yɛ kuro hu hɔ na menhu no nti ɔde akwadaa no maame no before wo brother no bɛwo kora deɛ na munnim sɛ wɔne ɔbaa bi kora wo ɛwɔ bɔɔga hɔ pɛpatɔ sɛ mese wo nkyerɛmu no ɛkɔsi sɛ before wo brother no bɛwu no na munnim kora sɛ wɔne ɔbaa bi awo ɛwɔ bɔɔga before then no deɛ me brother no ka kyerɛ me sɛ ɔne bi awo sɛ wate ase ɔsɛ ɔne baa bi awo ɔbaakorɔ na ɔnim ɔbaakorɔ because me brother me ne yɛ firi paa me nso sa no deɛ na ɔmo nyɛ awo but me nko adeɛ na menim sɛ ɔsɛ ɔne obi awo na wo sister si wɔn ani abere no anya bia no mo brother no efiri mu no ogya will be to hɔ a ebi a wakyekyɛ japadeɛ no ɛde ama ɔmo anaa mepakyɛ ɛne deɛ akyɛ ɔfiri hɔ no ɔware sister bi a no brafantini ɔno ne wo tu nti ɛnsɛ asɛ policeman deɛ na yiyɛ a wɔyɛɛyɛ no na ne yere ne ne mma ka ho na abusua no so ka ho saa sɛ na me maame so nwuiɛ nti ɛmpɛ adeɛ ɔmo yɛɛyɛ no me maame nya ne hyɛ before then no na yɛnya nhu Jennifer no yɛnya nteɛ ne nka I want me to say, but the me patron says, say, what sisters more many abre, would they die we cry money by way? I want to say, no, a penny I don't know. Me person me who say, wouldn't you be my woja will be to one. That's a baby. And you will answer. Okay, almost one more dream said, what dama, I brought wouldn't you be money be one, not what do lentil. One music kaka won't be a mother to a dinosaur. Me pacho Debbie, and the Miami personal, and I'm telling Dominion into Miami personal, and I so her, and I know her, until I may and so some are mixing Kaya,
say ebe do the asem the ba ho no the same as afena na say ya ba ho no Enti adan no aye na krasan. Adan no ewo mu dan krasan. Okay, ma. 1, 2, 3, 4. Oh no, on the master bedroom. Oh no, chamber, toilet and bath. 4. So, 1 big 4. Now 2 bedroom, none toilet and bath. Now other one, no, none kitchen section. Into the kitchen, no, no. Me done me yeah me dine. Yeah, my sister no back on. I'll be a man back to see ya no them. But Mrs. Anna son, Ketuano so son of done back on to your man. Done no year 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Oh, men call on to the no the hair. Kajusa me kodo man. This me kodo man and ka. Okay, enti no me say you no oba ba ko na wo ne ma, but ne men nyina kasa yesen. But also, Ne men nyina yesen. the man in I yes 4. I'm Ye not four. on the same now we and not near country now with you, or no be in the now. A boy by family castle where you come on and Jennifer the count, your more 4. Now, 4 no, the year now, no, what no, never than we and Korano, Korano, Mahafra, far more madam, Korano, me more what you find for a more commercial, and so among Cabia. Minim say ebra na mo bra ti ase no. Na oye good to eni nuanom ni nyina. But also, Se bra wo brother ti ase no na ohwe mo like no oye good emabusua no ni nuanom. oh no, you're Ni good. tirim nya Okay, den you wo man. obi aso. Na ebra wo free mo no enuafo ba na call barracks se nko mo kwa akwaje dan no a na ewo ho no. Hey. And now, oh, you know, Piama, because Dana no, on Nuru, Enye ho yesi ebra wo free mo no no oba foforo ya no one oba na no one ne ti na wo answer wo free mo no yesi no one wo mo police barracks ema enuafo bi ba ho se ema ni nto mo ba di fie no no mo nim se eye munua no eno ane si na de eno wote ho asem yo ni ye bi so mo wo mo ku se kwaje police barracks wo mo kwa ni esu mo mate kwa so mo kwa aban japade enyi omu nua be ma na si ye but no, and yet, man. enti wada ma se say wona enti efie no krata no wa na wode ma no Me brother, no, me didn't go home, me signature now, you know, so. Dana plan, na wo mo te se wode efie no krata no de ama wo mo ne wo mako the young people got a man, yeah. okay enti me be wie kwa na se say no ye pese ye hu adwuma na ye gye ne chefa de ema no The crown, many, Jennifer knows her, the same and near a few. Nti no dia mo ba je se na dia se bi nyame na we ya dan roman ti no o se bi wu a o ma wo japa dia ya o ma dia nti no me sister no me ka ho bi ba da ya dia ankola no nka yen gipie ne man kwala no ona dia se be se be so anem na ho be yi dia mama fa be yi dia mama se na be ya ankola no ho be to be hu se ne papa ya japa dia no be gini nyina mo gini nyina man kwala na nka me pe nkola ni no mo wo no asante ko na dia mo ma. okay me das I say okay me das say enti ye betu one na mo na de betu bia na de be ye bia no ye bebo mo de ase ye no be de ho nkomo But from us, me da se be na me das okay yen ko na yen ko fa Congo ointment ya na nkɔfo busa yɛ sa de emotion na
was a congo no was so bo ha otimi kokoto na ebia wapura na odi kotwi so ntie bia obekọ akotwi no wonte hihihie bia wo aha nti no wafra ye no obusa ye se na se mo congo ointment sa no nya hye na mse da bi ano nya hye ensesa ment ya fa bibia nwom sa ano nya hye na da bia so ye tena tv ne radio so aya na ye nka se upra ana wonamu bu a kope congo ointment fatwi ye pamcho mo nhyɛ ne nso mfama ye mentena tv ana radio so nka da se wonamu bu a ana ohu ba bi ya wo ya fa congo ointment twi me ade menka bi da na me maame sofo maame bi mama Mercy ono na me ma ne congo ointment oso okote hwe kejetia osi afrika mu na ne kotodwe besi fam oso wa imagine say ni patenten kese osi afrika fam na ne kotodwe agye esi fam obetena ne kotodwe so ti osi edura wiare na ahonhono emu ya ne ya emu tutu no ontimi nya hwe na ofa congo ointment ni bo no so kra na adwene ye ne say ointment a u use for saa etimi healing eti okoti congo ointment ni bi na odi kokotwi ne kotodwe ne so to so what one saa be 15 minutes na so komode no ne kotodwe na no wantimi nti aso no ne wura kra fi no ho wo sori ya na ne kotodwe ne ya gogra ena wo frɛ yen na wo yes na congo ointment no esan so painkiller na because a healing the pain na ma ne kotodwe no kasa no kra no what is make noise ho but ya de sa wo hwe congo ointment no ho a yen ka say painkiller nti yen the painkiller bia ba yen chambe te yen ka congo for infections with skin any ema ya name ana kuti afa body odor koko wona makeka ana ho aye wo hene pompo ebobo wa fa bi sra so eko na ntama propro timi ne pa eti dwuma congo die na me bobo so ye kro twifare ko de se mampele woni mani yare de ma ya na mu yare na ekutia anasa esa monhya ne so mfama yi na so bi se waye ointment bi a ni tipe so te se congo a oboa ade se congo ni ho da bia me ka se congo ointment nye ya me pesika da bi ye be pesika nke be ointment a woto a ebeteki u be 3 months ansana ichi na wo wa na mu no akọ enu ho na watopa o se ye 20 series a se no wato am ye nyi ho se pa but ye congo ointment no who use any not reason ti a woto ointment no na wanya ho results se ye wa na mu na kika wa within week ni mu a wo nti wa na mu na ye wo hini ni bi nsuo na free wanamu ba within week ni mu nsuo no krampo wo hunu biem nsan afasra mu na ade ba che wo hunu biem pompo a me ma 3 days ebekọ body odor afasra ne fasra china na mu fasra sra o motom no no fo ase wo nantem nyina ka ho na nyi pampa ni nyina free wo ana no me nua be me bi ka tem se ma no kura no ondo wo ko wa ka se ma wo ka wie no sa se da bi nya ma nko ma ma kura ka ho wo se ye kom se aya nhyɛ ne nso no obo ma beti aka asɛm bi akyem sɛ wo ka asɛm ya ka ne ma no mu kom wo sɛ me ma ye pɛ mo aso ho fe ne mo kon ho fe pa am sɛ ampa waka asɛm wo sɛ aya ka kyem no mo concentrate wo mu kom nso am sɛ ada ya na ye kom nso bon o sɛ ya na pampa o ye kom ma go se ho ampa no crack so on say a corner yes say you sometimes you na enframa enfifre it's na akrakra no dware akra odo safa I can feel it ni titu nkra na ya bo mo powder no ewo mu komu no ubo se powder na hyehyɛ ntu dware no na wan enware wa eho bebon ne imagine asem na tu na medwedwere ho bebrebe sa eti congo ointment no eyi honam kankan body odor fa bi srasra na emfiri wo so enkowa motoam na de bia srasra questions aya na eba ne say na ye de congo ni srasra motoam e betim de roll on bia twi ho ana da bi wo de congo ni srasra motoam a tena se ma ahonwo wo body spray ana body splash bia na wo de ede agu body no na okobato wo motoam ho na de congo akosra ho de emfa bibia nkonko ye ho bi be chaka adodo mesra congo ointment eye too much sa na meka eye kura bro so se de ye nim se eye adwuma no very powerful pa na me say yenyu so ne say first aid e wo fie yenyu so no first aid ma trust me nan
enya asɛm ketewa ɛm sɛ na wɔhwɛ sɛ na mo ahu me wɔ ha ma twist me nan na memenda etwa mu yi na wɔtwe na sɛ nka manhyia Congo no a nka adi ayɛ me ana awie me baeɛ na me ne Dr. Grofine di ho nkɔmmɔ wɔ ase hɔ manhyia a nka biribi ayɛ me menni hwee wɔ fie ɛno na mewɔ wɔ fie ɛti me twist me nan saa no na ɛyɛ me ya na me ma ɔmo fɛ bi na ɔmo de twe ne ntɛntɛm de ma na no kɔ ɔmo twe ne ntɛntɛm no ma akɔ di 2 days miam tum sɛ me nan ne home sɛ gigigigi na me nan ne home na adeɛ me te de fɔ ho eti ɛne na boa nka na meba nka me nan nka ho no sei ke bi kra nka ye de ya hye me POP ɛwɔ me nan eti wonya bi to fie sɛ first aid a ɛbɛboa wo ansa na emergency ensi no we di kan boa wo ho dada your numbers is 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 open ma akoma akwato na akwa na esibi ni ho afra your number no na ye nhwe baabi a wugina na ye nhwe baabi e ben wo a woda wo ho abenya Congo ointment ni bi ato and I know accountant be also your accountant to adwuma bi mo frɛ me from Bantima also we sini saa osa kra chem se pharmacy bi e wo mo ho manim ya na maame bi hyehyɛ bi wo okɔ maame ni se Congo na asan o mekɔ a ebi ni ho mepa cha bebra aba wa na wo kɔ a na wonya bi no se bebra aba wo kɔ a wo benya bi fasrasra nsɛm fasrasra kokom fasrasra wo kurom ohunam apampan agye afa fasrasra it is a ɛyɛ adwuma perfectly said yes kan pepepe ɛho ihia sɛ yɛbɛkasa bebrebe nkrofo nti ɛne yɛnya radio ne TV so nante sɛ bɛyɛ obi nye bi ɛmfra ɛna wo nso a wote fie sɛ adwuma ni hɔ no mesro bɛfa Congo ni bi kɔkɔtɔm ya fa yɛka a yɛ market yɛ product yɛ kasika yɛtua wɔ advert a wɔyɛ mbɛhyew ɛso bosome no yɛtua bɛfa bi ne kɔkɔtɔm yɛ bɔ advert na ma free tɔn na wo gye mfaso no edi yɛ number yɛ 0249 01 71 01 0249 01 71 01 obane to ho diaper rash fabi sasra said akra no wodwo so good diaper ni mu a hit ni bɔ no ane to ho mpro bia ni obana wo ko school no baba yo ano raba no me pacha ma ne mfrase ntuatua Congo ointment na mo no ho ban every bacteria ne fungal infections ho ɛbɛboa obane pa ɛyɛ na me ka sɛ wo kɔ obane school makɔ akɔ ho ba bia wodwo nso a me ka no aba fama mo ate ase kapka se na school da wakakraka ise na hate ni nyina ne sa wo nsusu be ye wafamu dia wo de beboa wo ba no bebo ba no ho ban afri ye infection nti wo baba yo an se school no so o ma bio ebie ne omo kwa na omo kɔ no SSFo no eti tobi ne fama ne nkɔwai last time wo kɔ na refi ya this time de me kai wo ye bie school no ebi kɔ ne bi be kɔ tsena bi be kɔ ya wada ene na sefo tobi ye de Easter na wie fatum no fa nkɔ school no ankɔ fa infections bia a mafie Congo ointment bia ye ton kunkura no ebuso pharmacy shop na no many say pharmacy shop bia me kɔ rae na me kwa akɔtɔ adwam duro Congo akɛse ne nketoa akɛse ne nketoa me busa ne sɛ ma me wo de Congo ne gisen wa sɛ ketoa no me de G15 ɔhwɛ manim house mama Congo nie na me sɛ ambese me hu price a wo de gye wa ha sei ɛntɔ ma ne moroso eti Congo yi 20 cedis a wonya nsesa kope bito na mwa mako we tie nyame shapa enu nti we you 20 cedis a obenya nsesa kɔ na ekoto Congo ni bi na ebede hu adanse a kyerɛ me ɛyɛ Akoma 87.9 FM. Okay, ya mama wakwa bansan famra Akoma 87.9 FM and afe wonua TV Akoma mu nsam dwumadie no enua na wo hwɛ na wutie no wadama Kumase Askwa ene yewo yene Kumase City Mall na ehwe enimu na mame ma edupa na enom eye Jenike Ayona Pharmacy na edi Jenike aba edwaso enu nti oba wadaroma ma wonsanka Jenike syrup ni bi prepare ya na entume emwa ma wonfichi kromu haw ni nyina no ensia no kwan sa so na bia wadru wo menopause edru sa no a me ha hyehye me mentumi enna ene ade no onso ubenya Jenike syrup no ebe sa haw ni nyina betu afiri ho de ama oba woni atenkei Jenike syrup no a
ɛna ebedi wakegyina mu paa baabi a atenka no adwane akɔhyɛ bia no ebeyi no apie na wonim no fie du mmienu a jenike syrup no wontumi ɛmfa bi 0597216047 0597216047 ma wonsa enka bi sisi a hepasco back capsules ɛyɛ brɛboaboafo aduro wɔn mu a ɛbɛbɔ brɛbɔ no ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yadeɛ biara ɛmɛto no kwan mu na ɛmɛgye onipadua ɛmɔ so mesɛwu ada wokɔ pharmacy bia mu a wosɛ wopɛ brɛboaboafo aduro frɛ no hepasco no bi frɛ 0557 453579 0557 453579 friend and doctor any nkromo 3p garlic mixture sunie yede ewo ene garlic and afra and yede ye 3p garlic mixture sene upe edre ye natural na bibia afra no 3p and also edimo akwotini ye pa and intima sanka 3p garlic mixture no ebisi immune system sugar was why can say the stroke wojo so ententemu a wodie eye 3p garlic mixture mixture no bomodia na eko pharmacy biamu ubenya 3p ato na fre 0248 928824 0248 928824 na Emma wonsa enka ebi na Zahara Caloric Ventures akache eni yakwa akofa Zahara enupadiaba ye Dr. Moa onyame enshao onyame nyokese papa say dra wode abai de dutwam say dra we dwaso ache na so still ya daso etugu so form te sebrato esa say Zahara Mr. ne G capsules no eye kama oba eniema nkoye wakosua kumanum ekuro bi ewo ho enka bi ewo ho ensuo bi a efiri wase ba enka wo mu no eno so ewo ho na awon ayeden ede amawo a mesrewa da bomodi a nema wonsa enka Zahara Misha ene no G capsules no na wodi bomodi ano no bemei gonorrhea ena eha wana yade bai ene ne be ma betra wo so a ama wo mema yemu ekofom ne sa enti no wabuo ba akokora no wunya bi ewo wo yere no ne so wodi eye Zahara Misha ene no G capsules fa Misha no eno capsules no na wobedi adanse akire ede akire yen ofa Zahara G no 2 capsules na wode anom Zahara Misha no and also 3 cups. Ubeshwe Misha no 3 cups. No afa G capsules no 2. Na cha say anopani anwumre bra wadidi awie na ubabo wonsam e de amame na afa bi aka Dr. Moa Zahara man capsules no ye bema bomodia na no bi na wobegina wona so abo adwuma 24/7 awonte bre na woyire baje oyoyo no gongongon na ye Zahara man capsules no mienu anopa mienu anwumre be mai e wo bra wobedidi awie na sisi mu bayire se tare mo abo adwuma hindi heba mesha malaria and a typhoid diabetes a balance of blood pressure no so perfectly and unti ma wonsa enka enra yi bi fra 0246 3483 34 0246 3483 34 Zahara nroni de eye papa ebia Marco said you wo kan no o si obia o de na asem beba no obenya ntoma ye da so a ewo ye wo memu Mother's Day na na yeguso ekoso ye da so eguso celebrate ye ma no enti wo case na wo de ba mebusu mi mu na dia ene obenya ntoma nti ntoma no ena ye de ema ye nua ba Jennifer say Jennifer wasere kakra oba wasusa afena wasere kakra wasere kakra Jenny ntoma ma ko say wa beba ha bia ye wo memu wo ye oba yi die wo fa ko na kire say fa ekojudwa wo kwa sorry ne judwa ne fa kwa sorry ma me damonse nyame nhira mu na me hye obi enkuran so say wo case bia no fa bra na ha de ode ba wasam no enye kwa ye diama ye tu ana mo pa ubenya wo de ate wanhwe ye kra ne agye ni nyina de ama mo because so many brad here
Yes. Nti yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ aseɛ hɔ yɛanammɔntuo no na yɛbɛma wahu. Doc, Mami, aba na ho te sɛ. Nyankopɔn adaworo ma bibia ɛyɛ bɔkɔɔ. Yɛbɛnyame ase Dr. Pacho Family Yo, abusuafoɔ mechiachia obi biara ba bibiara wɔ mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ TV so, mo nso so a motie radio no. Great Kingdom Medical Center a yɛwɔ Akuropɔn Akuapem. Yɛn ana ɛnɛ nso so no yɛatoa mu a yɛde nsɛmɔdɛ de ɛbrɛ mo. Na Great Kingdom Medical Center no sɛsei deɛ yɛama mo ahu sɛ bosome biara no yɛde asi hɔ a yɛyɛ free screening de ma adɔfoɔ bebree. Yɛasoɛyɛ no a yɛabie no a ɛwɔ TV so a wohwɛ ɛwɔ Akuapem Akuropɔn Great Kingdom Medical Center. Na hɔ ana on the 27th May 2026 no yɛyɛ free eye screening ani wɔ aniyadeɛ program biara no a mɛsrɛ sɛ wode ɛbɛba yɛasoɛyɛ hɔ. Nyame ɛnam yɛ so yɛbɛyɛ free screening a ɛyɛ free. Woba a doctorfoɔ no hyia wo na ɔmahwɛ deɛ ɛha w'ani no aniyareɛ no ɛkɔsɛn na ne nsunsuansoɔ no akɔduru ɔmohwɛ no nyinaa ma wo a ɛyɛ free. Woba na wobɛgye card wokɔhu doctor doctor ɛbɛhwɛ wo free. Saa nso ana yɛbɛyɛ free ultrasound scan ɛno so yɛbɛyɛ ne free. Ana yɛbɛyɛ free dental screening. Wo nso so a wo se wowɔ haw ɛwɔ wo se mu no ɛno nso so yɛbɛyɛ free. Ana free prostate cancer. Mesrɛ wo yɛ papa nom a mo prostate aka no ho no mo nso so no on the 27th of May ɛyɛ ade a yɛbɛyɛ saa adeɛ no de ama mo. Yɛbɛhyɛ aseɛ de afiri anɔpa nɔnwɔtwe ɛwɔ baabi a yɛayaresabea no wɔ Akuropɔn Akuapem. Enti baabi a wɔ Ghana biara no 27th ɛyɛ wo kuada ɛbɛn ne na wɔtwe mmienu so no yɛto nsa afrɛ wo sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Akuapem Akuropɔn ɛwɔ Akuapem Eastern Region mamu asɛm na meka no ɛhɔ ana woba a wobɛba bɛhyia doctorfoɔ nimdifoɔ w'ani yadeɛ no ɛne yɛfrɛ ne sɛn wo se ɛyadeɛ ana afei mo a mo prostate aka no ho no yɛaka kyerɛ sɛ Great Medical Center deɛ ɛnɛ yi ayaresabea fie a yɛde aba ɛyɛ orthodox clinic ɛnyɛ heba. Nti yɛ woba na woba bɛhwɛ me number no ana ɛgu TV no so no wobɛtumi afrɛ mo 0593 722619 0593 722619 ana 0530 848502 0530 848502 ɛno ɛyɛ clinic no number ɛno na ɛgu TV no so a wohwɛ no. Nti wofa mu baako na wofrɛ yɛ a ɛyɛ adeɛ a yɛbɛgye wo so. Sɛsɛ deɛ yɛwie clinic no na mekɔ minuro pa a mede abadwa so aduro Kingdom Garlic Bitters and Capsules, Super Tremendous Capsules ana Kingdom Ginseng Power Capsules. Kingdom Ginseng Power Capsules ɛyɛ mmarima aduro ɛnonom. Na Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ɛyɛ aduro mapa a ɛnɛ yɛde garlic na ayɛ. Garlic nnuro a wohu no wɔ dwa so nyinaa no deɛ ɛdi kan baayɛ ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Over 16 years ago ana yɛwura mufa ɛyɛ sɛ aduro yi ɛbaayɛ aboa dɔfoɔ bebree wɔn ma na yadeɛ ɛtete wɔn tena ase kyɛ kakra bi a na wɔn nan ase ataatan wɔn se anansi akye wɔn nan anansi akye wɔn nsa na wɔn nsa ayɛ titiriti wɔn nan ayɛ titiriti afei ne nan na wɔde si fam no otia fam a ohun sɛ wɔtia fam ayɛ sɛ deɛ otia fam kora wɔn ti sɛ wɔtia fam kora ne mpaboa betumi yi afiri asokɔ ha ɔkɔ stadium ɔbɛkɔ akɔduru stadium no ɔhwɛ ne nase ansa na ohun sɛ ei na saa na menhyɛ mpaboa mesrɛ mo yɛ maame nom ne yɛ papa ma manyini kɔ mo mpani fie so a mowɔ saa haw no aduro Kingdom Garlic Bitters no ɛno na ɛbɛgye wo. Aduro biara ni hɔ a ɛbɛtumi agye wo te sɛ Kingdom Garlic Bitters no ɛno ana akyɛ sɛ yɛka dwuma a ɛyɛ a ɛboro adwen ne nteaseɛ so ɛne timi maame nom me papa nom a mo hwɛ me mo a mo tie me Kingdom Garlic Bitters no wɔn a ɔmo cholesterol so ɛkɔ soro no wɔaduro ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Obi a wɔnom yɛ aduro bi adi ho adanseɛ sɛ ɛbrɛ aduro no bɛwura ne nipadua mu no wɔhu sɛ ɛnsesaeɛ sononko ɛyɛ den aba nipadua nim. Afei nso so no ebi a wowɔ asikyire yareɛ wowɔ mogyaboroso ɛku nipa awieyɛ brɛ
na nipa dodoɔ na nim sɛ ɔmo wɔ saa haw no bi ɛno nti na meka kyerɛ wo sɛ woyare sɛ wonyare sɛ pressure no wowɔ bi anaasɛ wonni bi no wohia aduru a yɛato ne din sɛ Kingdom garlic bitters and capsules also numbi because so wonu numbi unim so wo pressure na wono no ma eboa ebo ho ban efiri BP ne pressure no ho na da achi bi no ankuku anto antwene eni ti na mani abra enne awie ma betena ha me maame no me papa mo me tu mo fo ka kire mo so wo pressure ene sugar na wohia Kingdom garlic bitters and capsules ni bi esikyire yadeɛfoɔ no wobon sɛ na ne naase hyehye no emu twetwe no emu fimfim no emu dudu no na atatai wohia Kingdom garlic bitters and capsules no dwuma edie no afi wonum yɛ aduro yi a ɛboa esiesie onipadua no obi a woyɛ adwumaden unuma eboa ukoda ukete so awutimi da mu amuntimi na nyina no muhia Kingdom garlic bitters and capsules esa boa ma wonkwamo ano kosoro wa wonkwamo aba fom no eduro Kingdom garlic bitters and capsules no eno ana mekamfo edi ama ene ne edupapa aba ene etu yade ase edi free ni peduam mesro me number no egu TV no on say ye nuro no dane no ho ye number no so eka ho nti ubetimi afre me ewo saa ahomatrufo yi a mede ebetu dwai ede a kyerɛw yi ewo 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 no eye me number a me didi dwuma ewo maso eye enti wo a wo hwe me wo a wutie me se wo hia ye number eno ne good TV no so no famu baako na frɛ ye na ye moa oni enyi haw no emfamfiri so afei aduro tremendous capsules no eye ma oba wo enamu yare enamu haw wase ekekaw wase no watitia ma ayekuro nsuo bi egu nsuo na egu no ama ede enka scent na de abrow enti minua ba minua dofo wo ha na utiti wase na wase ye wo hene nsuo gu scent na wo ho no enya nika uko ukunu uko odofo ho nani enje wo ho mesro wohia super tremendous capsules aduro no eno anasa wonoma ebeboa asiesie ominua ba ama waye obasima ankasa aduro wei aboa ma bebre enti so wo enam yare wonu ukunu hia bema no nsuo wo se ko mu na eba abonten wohia super tremendous capsules aduro no eno na ebeboa afei eniema be yi firi wasete se akatoa eye super tremendous capsules eno ne be si sa hawo ni nyina aduro wei aboa edom bebre ema ne mema sa enam yare aduro wei super tremendous capsules no eboa wo mo no ebro adwen ene ntiase so ene nti minua ba wo hwe me mesro se ye nam yade ama wakono na ateko woni wukunu ne wodofo hia wonni atenka bia de bema ibeye ubia no na wo hwe no wohia super tremendous capsules no eno ne aduro a wohia ebeboa ayi enam yade ni nyina yeden ede afro bema so bema mu dudu emu fimfim emu hyehyew wohia super tremendous capsules aduro eno ne beboa ayi saa ha woni nyina ede afiri ho o pe me number no ene da TV no nimu no a wo hwe no mesro number no ye 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 no eye number yedidi dwuma o ya so ya fedi me di twato no eye Kingdom ginseng power capsules emema duro na aba nei emema iti omunkan pe anaso omote menka no mapejo omunsa wo se ye aduro ni na bi ka aduro we kama nhia na kameyire eje me title Mother's Day ye twamu me say ema dodo a wo mo frɛ ye se ene de eye ma dane de ompeso mu sisi wo mo ho so enti wo mo to akoma wo mu kunu mu anom ama mu kunu anya ahoɔden woyɛ bɛma na wutie me na sɛ wo yiri to aduro ni bibrɛ wa danase wo yiri anto bia mrɛ wa mesrɛ ka kyerɛ wo yiri anase wa akɔhwehwɛ Kingdom
ginseng power no ɛyɛ mɛma duru aba ɛboa mɛma bɛma obɛma no mu ayɛ mmerɛ ahoɔden eni hɔ wo deɛ no ebia diabetes ne pressure nti na ama obɛma mu ayɛ mmerɛ me na metumi aboa wo me na metumi ama obɛma na ahoɔden na atumi abam obɛma na awu da fam tim me na metumi aboa wo ma ayɛ bi pɛn ɔne me ma boa mɛma bebree enti mɛma no meba sei na ɔmuhumia doctor pani no ɔne ma me mpa so agorɔ yɛ kama ma me enti woyɛ bɛma na wohwɛ me na sɛ waa wogye tum sɛ woayɛ mmerɛ a mesrɛ wo ada ɛyɛ aduro kingdom ginseng power capsules ɛno na mekamfo adi ama wo ɛno na sɛ wonom a ɔbɛma na awu da fam sei no ɛpɛgya gyina so ɛyɛ adwuma ma wo nti bɛma bi a wohwɛ me awiei no ɛyɛ kingdom ginseng power capsules sɛ wohwɛ me na woayɛ mmerɛ ahoɔden eni hɔ masturbation a wɔtwetwe obɛma na ama obɛma no fɔn a na ɛfɔn wɔn soso a wɔn soso no yare ama obɛma no mu ayɛ mmerɛ no frɛ me doctor pani me number no ɛno ana da fam no na mesrɛ wo tie ne ye ma memfiri tv no so ansa na wafrɛ me ana deɛ ɛtɔ so biom so no mo a motɔ garlic no ne nsuo no to paeɛ no ɛyɛ adwuma baako nti wokɔɛ mu obi na ada sɛ fa nsuo no kɔnom to paeɛ no deɛ menim ne sɛ yɛmfa aduro nom aduro yɛde nsuo ɛna nom aduro a ɛyɛ tablet deɛ ɛyɛ capsules nsuo ɛna yɛde nom nti meme deɛ no ɛyɛ nsuo na ade bɛnom me capsules no ɛmfa ma aduro no a ɛyɛ garlic no ɛnkɔnom ɛyɛ frɛ ne sɛn garlic capsules no fa nsuo ɛna nom wopɛ bi a baabi a number no nie ɛne na ɛda fam no nti mu a muhia me no worepɛ sɛ woreka wo baanu nkɔmmɔ woka wo asɛm ɛkyerɛ me no wo haw no me number no na ɛda fam no 0597 29 88 55 55 0597 29 88 55 55 ana afei 0559 76 11 11 44 44 0559 559 and 76 76 11 11 and 44 44 nti ɛno ɛyɛ me personal number ne 0597 0597 that form no 29 88 55 0597 29 88 55 nti masɔre frɛ me sisi na eneme emonko medam atiefo ne ahwefo nyinaa so ase ya me nhyira papa aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ ɛna afei utie no wadama bɔmɔden a sɛ ɛnɛ nso wɔ case a wobetutu mirika na wona abɔto na wode aba Kumasi askwa yɛ ne Kumasi mall main entrance ɛna di nhwɛ ne mu enti oba na sɛ wo fom kwane a your numbers no 0530 507 849 0530 507 849 0245 301462 0245 301462 ofra ya betche ekwan no Pastor Julius akwa ma me yoso mejoso sikapa akwa Pastor Julius ako yenche tiefo ne tiefo ase na I story am many agia na wanda ho oh just said the nkrofokrasi frefre a omunim asem no bi ni agia no just it makes it very interesting but I think say you be born is na abaso any sewa right Faustino you be born abaso my only papa we ase o you only papa we ase pa na me na ye kan o dem say paper yi ko di ba ko yi ho a onene no na mo komo dia yesemu da besi but as dan kan say upon the ekoso nyina no uma no e da so wo adwempa e wo akorawe e ho ma yenka se ewu achi wo ho se de nkrofo krasi afra kama no as na management ka se man no say no popular very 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 popular se de we sister ya friend kwa was say yi ni kura okobi na yi ni kura okobi ne ye we ni say o ye popular na on say omo afre nyina ma obia nya boni bi anka afa papa no omu said omu si kana sime omu nim so no you do any pa bonefo a ma emfa wo zen kai nkom they will raise it ba ko crowd no say oni ni kunu oye buffalo on the oni ni kunu ne nam cry
Accra no. So it means that or you be a phone, but only be what can bonnet a far. No, You be to me then a car, a man juma. Police car. Order juma no. We might go there, you know. About you are packing or packing. That be no crowd. And there's no but I'm talking about those the things behind the scenes. Behind the scenes. About packing and this what now you didn't know. And you say, you have come by my say the maintenance the amount. That's you have come by my because full amount. But are you getting it? These are the people, man. And I mean, negative. I just want us to recognize and yes. I say your person, you know, Sunny. What I say? But Obia or free them said, "Mammy, what you mean? I at the Daya Bosso, I am my own Nana person, Mumu, be them. Oh, now, dear, my dear, Akoma was a member, yes, wow, the money on the mano and not but oh, yeah, if I am you just a wouldn't mean tears yet. My content and then me perceive idea no to. Now let's look at the life of Intima. Yeah, can me if you be able. May the Bible says a man. And it is a papa yanko for friend will be a can I say a born the blast at the oh yeah. The reality. Oh, the better channel. Says we now done it, you know. Or be a Japadio, but Nipana will bob rapid to and then a Japadi one pound for swallow. Who I will pass a simple for. Young show of one cast a bravo bang and a bob brow TVS. So bob brow baby, ma, me say. You be a full as nipper, them cast and the mania Japan. Ma, yes. Still, and I am but I'm just trying to talk about Onipa when we flat as a first. I said as I told Casa say a fully form. 31 years. It is say why you born be and I said, Saudi of Mass on your one because we can't talk on until so me defend. Here is the case. Nippon my friend there obedient to me one of called back to say. Ma eno na ma ya to da me woni da so say okra unse ne yonko police ni anka ebe pe ne be ya ohun na ni a woni ne kasa wie no say o papa ono se me police ni na moja na kasa na moja na kasa na busu ne mponch enim no yes ne sister ne se ne ya ka tra ne say o ne bra na ka tra ne say wawo but no international say papa police ni no na me say e no de ne ko moja no kasa ma me dey you see and me person me show obi en say at the papa bia wo ye bia koso ye na say wanya wan baso mumpo na bia wo chene bi this man is no more but everyone that call cancer papa their brother you I trust at the papa bia wo ye bia. And I can tell you, Marco, a lot of people are doing certain things that are very good, but because you see, human nature, you're exalting negative things at your positive. Oh, yeah. Ni pursue. Negative things. Sure, yeah, told Uncle Foba, and some of them can comment as near the other, but I'm telling you, they don't know, say. Nippon or what one did in the car, Master Munyan Koya, they don't care. Without nothing, they don't know. I'm telling you that today. I'm going to share two times. Okay, no, you're calm. So, okay, the things people go through to make things work. And you know, we are here, and your mama could not be for Bessie, and you remember it's not easy. Mama could never see the person can take him to say, oh, the baby. Not say, and no, so the man so can't more yard, I say God will reward you based on the story. Well, who call, but then look at the commenter. Mr. Say, I can't want to go on to be different, but who is there to say that one? Because why you be now? See what we on Tia said, yeah, and the body bread in pain. Son on to that who not bravo. The oh, yeah, you can once in the when say after 31 years.
asɛm no bɛba ha ama akoma mu nsɛm yɛbɛtena so ama nkurɔfoɔ afra wɔ bia ɔse me mama no ɔse me na me kunu akola no ɔne nenam ma mpatwɔ sɛ no ɔyɛ akola bɔne a tonka ɔne ne kunu ante na ɔwia ne kunu ka ne bia tonka ɔyɛ tutuafoɔ nka ɔbɛka ne nyinaa ɔbɛka so ɔte aseɛ so I am just trying to tell and appeal to this woman mɛsrɛ no brɛ bi a wobɔ biara woyɛ dɛm sɛ wobɛtwa so aba na ma abrabɔ a yɛbue ho ɛyɛ na ɛtɔ da nipa focus wɔ sika but ma anyɛ sika ɛtɔ da ɛdi kɛkɛ bie pono nipa ɛdi kɛkɛ yes so ma odi hu hia ɛdi kɛkɛ eti ecclesiastes ka sɛ ɔsɛ di mpa ɛyɛ kyɛ ahonya ma mɛ sɛ wogye dampɔn so nyinaa bɔ so a ɛdi na wobɛnya saa dampɔn so no sɛ wogye ne nyinaa bɔ so a mpɔtɔ ɛdi na wobɛnya wabɛyɛ kitchen ɔmo papa wɔ ne kitchen to wabɛyɛ kitchen hɔ yie ade ma papa ne ba bɛ mu ano wo se hɔ na mepɛ sɛ wayɛ na adwene sɛ ɔma ne bio da bi wayɛ na adwene sɛ ma ɔma ne bio ɔnyɛ na adwene sɛ ɔbɛma in fact she doesn't want to see around yes ɔpɛ papa ne ma koraa bɛba hɔ but ɛnam de si ne so sɛ saa deɛ wo yɛ di na wobɛgya na wo din na wo gya nti woyɛ sure sɛ ɛda bi bɛba yɛbɛba radio so abɛtan sɛ na saa din yɛbɔ wo din wei a nipa bɛtwa apuru sɛ deɛ nɛ ɛkɔ so saa wo din wei a wopɛ sɛ wogya no sɛ saa din wei wogya na asase so na wokɔ a ɛnti yɛbɛtumi abie puru de ama wo ma saa din wei a wogya no ma de biam ka yɛsɛ ne ɛho mfa so obi no wotumi bɔ me din de ase na siesie amankwa obi yɛ ɔmo ma so yɛ dɛ amankwa ofifie bɛ mu ma sɛ wo keka na amankwa no bɔ bra pa yɛ sɛ o papa nti adwuma kura interview kura menya obi we have seen them men am catch we have seen them as I see a nyambra ne yɛkam bibɔ mako ensam no mu yɛ mako hwɛ nanka enye dimpa ne nua ba no ohun sɛ ne bra ne ya obi ka kyerɛ ne sɛ edu lentil yɛ ne mfie bebre wɔ hɔ na sɛ yɛ ma ne sɛn esi hɔ a na asɛn bibi sɛ wɔ ho yɛ bra fie ɛmfa yɛ ho yɛ hwɛ ne sɛ ya wɔte mu kura mpo ɔsɛ fie no na masa onye ni papa panka wo kura wo benya dampɔn so na bɛtena so ɔno te sɛ wa so sɛ no ɔno te sɛ wa nkɔbɔ ma kura na bɛtena na esi hɔ saa no mama so kura asɛm bi tia sɛ na de wɔn kura no ɛde ne sika wɔde ne sika yɛɛyɛ a ne nua baa no da bi odi nkɛse sɛ wɔkɔ ho de me hu sɛ ɛsɛ sɛ wɔkɔ ho yɛ sister for ne kasa yi maame fosti na maame nka ɔno na ɛsɛ sɛ ko ɔno na di ne sika wie ne nyinaa ɔba abesia ɔsɛ me hwɛ me bra amanfo hyia me wo ma wo bra fie yɛ asɛn wo ma wo bra fie asɛn ɔsɛ ne kurukura aka kyerɛ no na wei kura sɛ egu awareɛ wei egu awareɛ sɛ di nti na wo de wo sika kakra wanya akɔyɛ wo bra fie na ɛbɛyɛ ɛyɛ wo dia wontumi mfa ma wo ma me mu kunu ne me ntimi mɛtena mu bi eti wei si wanya bɛɛma kura wɔte wɔ asɛm ase a wei etimi gu awareɛ na wɔno kura wɔno ɛmpiri fie yi bi wurade ni petiri mu ɔden wɔno ma mɛpiri bi na ne bɛɛ pia ba wo deɛ wayɛ ne baako ama ba wɔse bra bɛda mu no wɔse ɛhɔ na me deɛ me nana no mo mmra mɛda mu yɛ hyehyɛhyɛ mu yɛ hyehyɛhyɛ mu ma akɔ yɛnwie yɛ yɛba ne sawe na de muntu mu hofo wate ni nyinaa yɛba paa yɛbɛba abɛtoa so wɔ hɔ ma time na yɛbɛtoa so na me deɛ yɛ sɛ ma nyame hya first na emo maame ya wo wagye dan abɔsoɔ no me pa acho for sika asɛm yɛ me de wɔse sɛ nkra ne kra nya ɔmo dan na so ɔmo bɛma me bi a me pɛ na ɔmo ama me bi nso a oni ɔmo ni ha maame wo betimi akasa wo na wo ba bi mpoda sɛ wo ba bi da nka wo na ɔma na ona na mo mbɛpere obi de do ɔyɛ na ade mpo no wɔkɔ maame sɛ no nti na ɔbaa ne de ne ma ne kɔ no mienu na ɔwo wɔ ma na ɔde ne wo mbɛyɛ dan because police barracks no mo timu ka no na wahu we ya na bɛɛ ma ne wɔ ɔbɛpɛ dan otu ɔtena asie maame me gye de sɛ ɔyɛ panyin wɔn sɛ barracks yɛ kɔpere ɔde ne bra ti ya time na efiri si ya wo no wate sɛ barracks ya tɔn ana ɔka sɛ utina ma ne yɛ de akyɛ wa na ɛyɛ me ya sa time aso na mo maame ne yɛ ka kyɛ ndɔma ne kumase kwan nwa o
Ah, domane kumase. Yeah, na wo be sa be pray no ho. Ma me wo be pray no ho because ya beje dan no na bi kra wonya ba bi no ma. Wo be pa cho nso ye mfiu. Ebia wo be pa cho se ye ma dan ba kokra ntenam. Ye mfiu. Me dia me mesre no. Wone ne ma ne ne nana no. Omo nkasa sisia no omo hu de omo ye omo ho. Baako pe edan baako pe mama. Me se edan ne kra baako no. Ehe fampo na ya yetim no ya da he. Yada he edan no pra wunya baako na won pakra ya wo da he enti mo previous mo fum ya se japade sa ma me aya me ya me mu ne me konkra ya me ya ana me kai wono no so on time ne man na no we kunu si bi ma na nko wa nko passing room enti what say na ya obusa se what na ya obusa se what single room an ka be ka se o ma no okay yeah kwa man is say 0322498035 0243114497 and yate ma for stinker yate papa no na dwuma ye fo no bi enso enka enentu we besi o se funu no ene ya bi 03224980350243114497 Udini baby akasa free. Odauru ma Obiska Gavin Odoyefe. Obiska. Odauru ma really ye me pese me kan ye me pese me bon papa so titia. Bibi am se ti mo pa se de oni waduma e fo no musika mo mu eni se de musika di duma no ya na me se e ye mo wa and then when dance so much after Mensaka Muti. Menya number here. The dear Dan Yamman FM with the Obiska Gavin Odo. Obiska say ya no wa be information center no wo dwabe ho Obiska near 10 and Kano Job Information Center. Hello, we didn't baby Akasefri. Hello. We didn't baby Akasefri. Metasefri Accra. No, Kolebuna Mekase. Yo. No, Meso. Abofano. I don't know, Mamma, no, what ya. One of the Kayen. One of the so I don't want to be a woman. Na kuna wakado wanene na nano mbebabet no. Sida mwaka no. Na nano no. Wapa pawe. Eno ono maame na nkasa wajifie na bod no maame we. Nemo adoko so ade afeni ye inde. Nipo ote dem no. Ko sunsumbone. Sunsunfi ubeti. Iti so wajifie no na girl no won tumefo. That's wajidi a onfa dan na ma rent no ntuo. Wo ya na jodo o katiri fi odi a. Maame no when you're a physical onion or baby spiritual, which you are near before no young man be a put work on this wall. Say, dear, as I'm not saying, into Miss Rowan. Don't trouble for so I get down at the on farmer rent. May that say, happy birthday, Commander will be in Kurumayando, or your senior nurse, Ewa Tonsago South Hospital, where a free Anita Akoma FM, Anita Client Service, or say, happy birthday, Commander will be in Kurumayando. Senior nurse ewa Tonsa Gogo South Hospital. Obapa onyame enshra. Oma nkwatenten ya wodi ewomu. Happy birthday biem koma Nicholas Amwa, Managing Director Edema Avia Hair and Cosmetics. Okay. Ene bemena ewa woda shedi aponya nkropo enshra o onto nkwa nempa. Pacho fashies eto so mame. Odi ni baby akasa free. Mama akosia papa bi. Original Naija papa bi. Opposite Otobrosi Asunje Kanenka Evangelist Grant. Oh man, mo mama see mo around so until you beg of what you was so kuchi. Oh man, if you now no get the case said in brother, we must bubu ho. After the mechanism say, na no so am. Oh, where there kafra pa kafra. We didn't baby akasa free. Kafra want to be anyina so be you free. So we didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. I say for you.
It's your papa. Papa, mate, you were Cassani uncle. Mamma, the moon, down and from my and Made us say, Tiawa. We didn't baby a cassette. Marcos, Yeah. that was equally. And I'm not saying that my sing a Miss Ram. Again, no Kwama Messu. The American is an Iswa back on the Yankuponica is Rano. Amen. Now, next one or toss on the 1 penny Kunudia. Nimia Bama Wakuno the end open. Mamma Daruma, the Mutmi. The Samunin Aqualanet, Namunian HFA woman famano. Yamen Kamu. Men sharp, papa, sick on him. I'm in fact for hello, mommy, the first, mommy, the whole word. And no, I will tell you, this is my Bayaba. Hey, we did not tell you, we did not give you a wife. Oh, man, into about the alone, I said, Nama, dear, or to offer mouth. Minister John, actually, book. But I say, and yet my palm more. So, my plenty of baby, will be fit the problem. I better. Now, I better less one or two only if you know. Also, money if you demand Colano. You better not say. Oh, baby, I can't say, and if baby, I papa, you throw out, won't put you. Also, fire, what you come. Yami, we shall. Oh, the Akoma Pane can, Yami shall my papa. Now, Colano, so said the Beya, and Tabacan dear. Now, all more, maybe, or more police for dining in Ano. And I'm not from Uncle Central, how did you so papa? You're funny in Ama because the Omo Brown are going to kill our police. To Momaji police for Danny, baby, I want free to see in Ano. Oh, your Omo dear, your family Bushian, and I'm on temper. If you are no dear, this one is all bad, or better say, Akolan is at the Canadian. There's money. Without papa. I know that say. I had the idea for Jumedian in our AC. Meeting at the Marcos, Jumedian Nsem. Up next, I suppose. Akoma edansio na yetumi diatina obey. This Akoma edansio na yetumi diatina odo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Niebe mebe yetum. Akoma ejo, Akoma. Of course, some president ni. They said yoko prunia ti Akoma sports. Na Emma Salma take a scramble. A more day. The whole Ghana. Open sports papa betie. Sa wo prunim. Me say what am tie. Me tiaswa. Let me tie Akoma sports. 87.9 FM. Papa. Salma president ni. Over the top of Navas. Lamine Yamal under pressure from Teo Hernandez. Nacho. Spain live, I've not seen sharpness like this. Here goes Lamine Yamal. Lamine Yamal. Dani Olmo, lovely little dummy. Saliba was just behind in the back. Here's Mbappe. Deflected off Chouameni, Williams. Lamine Yamal will keep that alive for Spain and put a lovely ball back in, which is put over the top of the crossbar. It's a brilliant ball in, and Fabian Ruiz will think he should have done better with that. Oh no, he definitely should have. He really should. We've seen this on numerous occasions already in the tournament. Yamal just putting it into a brilliant area. Laporte, it's a lovely ball too. Cushioned by Lamine Yamal. Jesus Navas